between komo yede ye news headlines jumadi en beto aso de amount ye ne Dr. Abetegan between komo ene ye bekodwa so akohwe ne ma hodo odwa so eno achi yede en street vibe jumadi en beto aso de amount komo ba kumienu bia wa kire ye na fe ye twa ho abekoba na yede people's parliament jumadi en ato aso de amount ene ye ne Professor Yafi Akenten and a better train come you are not for Yama Kwan come hodo na wasem bi sanyina no o de bana and the doctor bro you are no I don't him that they are na ye say dwumade na sese ye na ye hia enkuranhye sema e be ma ya hoden na ye dwumade bi a ye di a na ye kai sa enkuranhye semu ye beboa yen e ma ya ba mumbu e ma ye nte ensan nti ye bomode ansa no pa bia no ye show nkran sana ye the maximum ni di dwumade na to aso e de amount na unim dada eda bena da bia no ye ne Reverend Afo atwetwe nkomo na wa ma ye futu sema de ebe nantemu ene anase na otwe ni nyina mu ntia no pay Reverend Afo e ofia ye nkwa na imbisa Reverend se na no pay ne ho etese Reverend Machie ye nua mpacho bibia boko obade ada Roma ode nneso ache ami ye wonkwa ami ye so ye ho ye pa ida Christos Reverend no pay ene bena da ye ntie wa futu sem nkura hye sem ade ma Max FM atiefo meda wase na mada etiefo ne ahwetiefo ina so ase ende so aye brada obade ya adom ode nneso ache we bia adom pono ama ye ina dodo na nam kwan so ekodwa so ebimotike mu binim nam kwan ho ebinim so edampem ebinim so afianso mo be sore mo bibiara ache nyame enhira mu ina enne dia mede emma yetiefo ene omo hweyen wo stream online so ni say don't be allowed continually to be called a fool because of a mistake. Emma kwan na da ne day na sabe yense wo kwase a esane mfumsuo bi a waye ya hwere mfumsuo a mistakes a ekambrabo ho yentumi enyi emfiri yabrabom ekambrabo ho na eboa ye kwan bebre so enti se ye ka mistake a minchiremu a mede eto dwane se actions driven wrongly out of miscalculations. Actions driven wrongly out of miscalculations. And ye bia achia ekwedi baby ana anko ye enam entutunya wentumi ayeden antutu ne yi nti. Bra ye boy, we cannot be careful enough. Yentumi enkase aye too careful nti anase ya hwe ye ho so yi anti o how bia ento ana ye nyem fumso there be no matter how careful you are one day be yen fumso e bia na fumso no po no enye wan kasa na mmom obi otenchen e be hwe no de esua de enfumso amba kanipa bebre no omon pempenso medu abrabom niema o mesua wa abrabom no nka omu antumi ensua nka fotuo a omu anya nimdie a omu anya no nka omu anya obi na anya mfum oye mfumso ena wo hwe so ena wo di sua ade wona wo ye mfumso ena obi ahwe so edi esua ade enti eka abrabon eba eboa yen ema yehu ya ho den no ne fapem ana ya ho ne bebi a betumi apema ye den ekodu ema yehu fence bo ne beka say your skills ana your potentials ewo ye mu no bebi betumi di aye adwuma ye den ekodu na afi se o ya ade bia betumi di sunsun aso money di abre okra na wetumi aye den atwe ho ade afunu na mmom memma enche wotremu say because of say mistake ekan ya hunti o de da ne day na because why dem o be yesa bedun pempen so bi asabe e be so kwase a de bi e be so kwase a esa ne mistake nti senti ameka sa ne say nipa ni mi wo hono mo a de eto won abrabo ma na mistakes o mo ye no o mo ayo mo adin so mo nsua hwe emfiri mu o mo de aka o mo abrabo ho ena da no mo tokos why dem eye mistake
woyɛ nipa bi a wote saa na daa ne da nyinaa yɛbɛse wo sɛ sɛbe woyɛ kwasea. Na yɛnhwɛ adeɛ bi sɛ wopɛ sɛ wohu sɛ anaa mistakes na wayɛ no wontwe wo ho mfiri ho na wonsua adeɛ mfa na wontumi yɛmfa mmɔbra nkɔ w'anim a the first thing ɛsɛ woyɛ ne sɛ you have to acknowledge and accept say there is a mistake. Ɛsɛ sɛ wongye ntom wonhwehwɛ na wongye ntom sɛ fomsoɔ no deɛ wayɛ ɛwɔ hɔ wafom wonya ho ne saa pɛpɛɛpɛ no a ɛbɛboa wo ma afi watena ase bro ne bɛka sɛ you analyze things bɛyɛ nhwehwɛmu pɛnsɛmpɛnsɛm mu sɛ kwan bɛn na ɛfa so a mistake wei ɛbaeɛ anammɔn wei a metuu yɛ mfomsoɔ baeɛ ɛbaa ne sɛn meyɛ ne sɛ manwe ho ankɔ akyiri mensusu ne yie manhyehyɛ ne yie ɛno nti ɛna ɛma mistake na yɛ aba no na afei no ɛno no abɛboa wo na wasua biribi afiri mu na wahu ne saa no na watwe ho so ayɛ dɛn afiri mu na mmom sɛ wahu ne saa na daa ne da nyinaa wobu w'ani gu nneɛma so woyɛ nhwɛhan a wobɛkɔ so a ayɛ mistake no na ɛbɛnu mpɛmpɛnsoɔ bi a nipa ɛnamfofoɔ abusua adwumam wherever you find yourself no you'll be taken as a fool ɛsiane sɛ wonsua biribiara ɛmfiri mfomsoɔ a woyɛ dɛn woyɛ no mu nti na meka sɛ don't allow to be continually taken as a fool because of a mistake. Woyɛ mfomsoɔ a huna gye wo mfomsoɔ tom sɛ mfomsoɔ na mayɛ no obi wɔ hɔ no mu a ɔyɛ a sometimes no onhu sɛ adeɛ a wayɛ mfomsoɔ nanso obi ɛka kyerɛ ne sɛ adeɛ a wayɛ mfomsoɔ a ɔnyɛ ne mfomsoɔ yɛ dɛn ɛntomu da nipa ɔte saa no ɛyɛ a na daa ne dɛn no ɔmo ka akyi ɛwɔ abrabɔ mu nti wofom a hu sɛ wafom sɛ woanhu koraa na obi ɛkyerɛ wo sɛ wafom a bɔ mmɔden na gye wo mfomsoɔ tom na afei tena ase na sisi hwɛ me teacher ni bi ka asɛm bi kyerɛ me ɔse before a obi bɛka kyerɛ wo sɛ sɛbe woyɛ kwasea no tena ase na bisa ho sɛ adan woyɛ nkwasea adeɛ wayɛ adeɛ a ɛnsɛ sɛ nipa yɛ ansa na wone nipa no ayɛ dɛn ɛnya ntawantawa ansa na wasɔre kasa bi a wone nipa no ɛkɔyɛ ntokwa sɛ wotena ase na wansɛ sɛ adeɛ a meyɛɛyɛ no ɛno nti na nipa no asimi saa na waka saa asɛm no akyerɛ me a ɛbɛboa wo ma next time no wobɛtu saa na mmɔn no a wobɛhwɛ na watwe ho afiri ho deɛ ɛtɔ so biom yɛyɛ mfomsoɔ a yɛnsua adeɛ mfiri mu because ɛba a ɛbɛboa yɛn ma yɛsua adeɛ yɛdɛn ɛde firi mu ma nea wansua adeɛ mfiri ne mfomsoɔ mu no ɔyɛ mfomsoɔ a wansua adeɛ mfiri mu no daa ne da nyinaa ɔtɔkɔ so ɛyɛ mfomsoɔ bronya ɛba me no ka sɛ last year obi ɔne nneɛma ɔtɔn nanso ohun sɛ nadamfo bi ana yakɔfa nneɛma bi a aba yɛtɔn no ɛna ɔsesa ne sika yi na ne dwetire na ɔde ɛdɛn ɔde kɔ wura mu yantɔ wabɔka wɛntena se ensua hwee mfirim bronya ɛsia ma bi ɔsan so ayɛ dɛn aboaboa sika ne de ayɛ dɛn ɛde akɔsima akɔtɔ bi ɔtena no ɔba beblem ya bɛkɛ sɛ metɔn adeɛ a yɛntɔ na ɔde ne nam beebi ani kwan sɛ ɛde nam ba sɛ dɛ so bɛtena ase wɔn sɛ last year nyɛ nneɛma wei na metɔn nyɛ adeɛ wei na meyɛ nanso mekɔfa wei no amoa me ɔntena ase na ɛdɛ ɔnhwɛ obi yɛ mfomsoɔ bi wantena ase anhwɛ sɛ mfomsoɔ mu yɛ a meyɛ no sunsuan so ɛde abrɛ me ni antwe ne ho ayɛ dɛ ɛmfiri ho wasɛn repeat saa mistakes na ogu so ayɛ dɛ ɛyɛ ɛde kɔ nti ɔkɔ adwuma mu ha no adwuma wei ɔtena ne yɛyi n'adi the next day ne yɛyi n'adi na afei ɔnam ɛbɔ nipa somboɔ ɛmfiri nipa no ɛmfiri ho ayi wɔ anim wankasa no tena ase na hwɛ yɛwɔ mistakes bi wɔ hɔ nom a it is preventable ebi so hɔ nom a ɛnyɛ preventable 95% of the mistakes na esi wɔ abrabɔ mu no ɛyɛ preventable nti sɛ yɛtena ase ne yɛhwehwɛ yɛ analyse na yɛhu sɛ adeɛ wei a akɔ so mistake yi a mayɛ ɛfiri me sei na meyɛɛyɛ ɛna amoa me na mmom no mehu ne sei no next time no mɛhwɛ na mafa ne sei na matwe me wafi ho ɛno nti na meka sɛ mistakes no it is actions driven wrongly out of miscalculations nneyɛe a akyea ankɔ yie no ɛwɔ nneɛma yɛatoto ne yie no ɛna ɛde mistakes ne ba nti yɛn ho ne saa a yɛmma obi kwan na daa no ɔnse yɛn sɛbi kwasea nti deɛ meka ne sɛ don't be allowed continually
to be called a fool because of a mistake. And my quine, Madani and can't tell us away a quasia, a son of Muswabinti. Yami and shall be biara. Now what Yami entin in the Muntrain. Abra, about feeling equine a ye, Muswoni a sign or hound a mania biara, I bet to me a sea, I made or hound or yen a diabreno. Yami a yen frimu, or more your crown by, ye nippedia by, ye did yemu, ye nantiemu, ye carfumu, ye diemu, ye sodimu, when ye fit a sanimu. And we shall also ye, a son, so shall also ye swell, who begin at you. Yami ancient of Bibiana. Amen. Me, Reverend Afana pay das anywhere future. Fana mani tujana and komobi a chenwe no yenji Australia. Okay, number 0546 83 4164 0546 83 4164. Ana pay das anywhere future some yadas pa. Welcome to Tuesday morning. All right, I'm saying credit na and young Koshan Koma Hodu and Nana pay a baby Pimu. Ewo Omaimu, Ebusia Phony Natinasa, young Quena, Yimisomo say, and a pay or Mohote saying. Pamchana pay Mohote saying. Kumi Yamiadum and Shedanya Boko Sadi, but Saja, and Connie here, yes, he did. Why no? I say, why no, Nanya Boko? We and Shanya Boko. Apomudin shed any hosa. Which the Maya de Mentiapo. A comrade, my master teacher, you see your way. My English language, my in. Umu. I direct translation, Paul. Aye. Anytime is Mamma a direct translation. My in. My master teacher. And what you say? My in, what you say in the day. The body comprises of different organs. And so say in, she has not specified the specific in. Monsieur Yemimu. Into in the mood one. Say Margin. Margin is a potting or how no. So that if you are seeking medical attention for you will know what to tell the doctors. Sorry. Yeah, we pet you know. I read an opera saying. Nyame adomo Yehovah adom. Me de me dokono now. Me say dokono no me check your nyamba o say more 7 on my. Nti sorry so na. We dey boko there me. Hey, Edio. They say obi ani ne ha o. Who dey no say we are in. Me say me dokono. Me we say obi ani ne ha. Something na habi. Huh? Habi. I don't understand that one. How will you understand? You can never understand. I don't understand that one. You. I like your shirt though. That's it. Say me come. And you may be free na beje. I say me no netted it until. That's a voila. You. Mama enquire ni na enkoma hodo anopa be pie mo ma mu yemfa ma yetiefo. Okay, Kumi. A very good morning to our cherished listeners. The name again is Irene Dede Kabuki the Kwao. The Kwao. Ungazete, my sister. I said December do not year. I met Jeep supposed food. The Kwao. Mrs. Kumi.
Hey, na said, "Oh dear, dia botchers Paul Mantem." Unya dia botchers. Only Mr. Pierre Muye ne bi ni. Kumi Mantem man ka be bi pa o. I'm at Thomas Station. Emu ka waton de yeti ya be sisa Any pana ya ka ba ton ya ka. Ya na wa ya be sisa ya recruit workers from Oh. Hey. And then the story is not very and shut and also sound, but I think that they are stories of interest to the country at large. So we are going into our news headlines for today. Now, beginning with we are beginning with the general news as usual. Gov resumes Aqua recruitment on November 20. Screening to be held at Elwak and 4 new locations. Joy News. Joy News and the way eba watch say asra dom kuo no wonum recruitment a womutu esensen ye enam ewu a ekọ so e wo Elwak no sese ya ba betodwa se November busumi a yewomi ne da etoso aduo no 20th November wonum esan eba behyaase a sese kura ya bi mia mako enan bi aka ho a ne nyina wonum ebehyaase eye November busumi ne de etoso aduo. There is no allocation for protocol in ongoing recruitment into security agencies. Interior Minister to Daily Graphic. Daily Graphic and airbo asa amaneboyi. Oswafo a wo share Bible any efisem ehun ensem so na ne wode atudwa wo kire se said nam emontene ene enipa bi mu ano a wo kire se eye recruitment ya asra dom ko no eye no enipa bi mu enam protocol so na ye befa wo mo wo kire se sansem no no kure bia enimi sanse protocol bia no hono a ekoso ewo current eye recruitment yi emu. Daily Graphic. IGP orders release of Pewukwen mother, launches probe into Dawn police operation as injunction confusion deepens. Joy News. Joy News nso na boss amane ukopie mu ewo eye kwawu chese ensem a na anu ada ekoso a enam so ema wonum oba hema ewo ho enipa bi mu achenasie no eneyi eye posi sahene ena wo kire se eyade se empanimfo enhwe na wonum enjai eye oba hema ya wono no eye hema ewo kwawu eman mu emu na wo kire se sei wode enhyehyeye eba begwa kwamu ye papa aposifo ebete wonum ho agu monten so ahomache anopa ene anadwo se de be ya wonum ebetimi apa ensem ne pomasibire. Suspects who allegedly stabbed firefighter at Adrengano arrested. City Newsroom ena di we so eba wo kire se na no ada eye jahyehyia ekopie mu ewo Adrengano a chese dum jadwuma yekuo no ekopie mu a wonum edum eja chese kowi a kire nipa bi ebo modin a ewo ba kose kan no aba betodwa se enhyehyia ya mpanimfo ene aposifo edigu akwam se nipa wodi sa abonfo sem no aposifo aso ne panchi. 136 remanded over attacks on National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat's Environmental Protection Authority. Daily Graphic. Daily Graphic ena ebo sa manie ubepie mu ewo asoye a wo hwe eye ensase ho ensem eso ana wo boban ewo yensase no a eho a eyade se wonum a chire enipa mako oha aduasa ensia 136 ya remind wo mu ni nyina ene se empanimfo ekoto hye wo mu so a kire se menam so ema ede mente me ho ase eba ya kire se ekoye ensem bebra se sei enipa ya remind wo no. Next granted 100k Ghana cedis bail for defrauding colleague. Yeah, okay, we so Joy News and the saving and nasi ni bi a wodi ni dwuma na ene ababetodwa se aposifo amani bill ni nyina ene se ababa wai abomodin afakoti kwan so abu ne yonko afaso a kire se akoye ensem bebra bill a yede ato ne tiri so 100,000 Ghana cedis.
Away from the general news to the business news this morning, building cost inflation drops to 9.7% as Ghana records 5 consecutive monthly declines. Ghana Statistical Service to graphic business. Ọman mu nkuntabufoɔ ɛna ɛnɛ anaasɛ nkuntabufoɔ asoɛyɛ ɛna ɛnɛ wɔnom ɛde nsɛmi ɛto dwa graphic business nso afa bia kunkyerɛ gu nkrataa so a wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ sɛ ɔman Ghana mu yɛn sidi no ɛtumi agyina ne nan so yie pa sɛ sɛ deɛ de maako enum yɛ asɛ mo akan a wɔman ne yɛ inflation no ɛtumi agyina ne nan so ɔha mu nkyɛmu nkono ɛne akyiripɔ ɛnso yɛ asɛsi ade akɔyɛ kama yie papaapa Joy graphic business ɛna de wei ɛbae. Smugglers now control Ghana's rice and sugar market. Importers blame government inaction. Joy business. Joy business ɛna ɛka wei a wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ enipaku a wɔnom ɛkra nneɛma efiri amanɔne ɛba ɔman Ghana mu na wɔn kra ana wɔn yi bi firi Ghana mu nso ɛkɔ aman foforɔ mu ɛna yɛde soboɔ ɛbɔ aban a wɔkyerɛ sɛ wobɛpiem ɛwɔ ɔman Ghana mu a sɛ ɛfa no ɛmo ɛne asikyire deɛ nkɛka mmea yɛ sɛ enipa a wɔnom agye abɔ so ɛyɛ wɔn a wɔn fa kwati kwan ɛfa aban no atikɔ ɛde nneɛma efiri ɔman Ghana mu ɛna ɛkra bi nso so efiri aman foforɔ so ɛba asese ama nneɛma akɔakɔgye ne nsɛm paa wɔnom ɛde soboɔ ne bɔ aban. To our international news, gunmen adapt 25 school girls in northwestern Nigeria. Africa news. Africa news ɛna ɛde wei ɛba wokɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ Nigeria atifido atɔyɛ mantam mu ɛna ɛne northwestern Nigeria ɛna ɛbɔbɔ ba ɛkyerɛ sɛ enipa bɔnfoɔ bi akɔakɔto ahyɛ sukuu bi so a ewi akyire no wɔnom akyɛ sukuufoɔ maako aduonum 25 school girls a sese wɔn de wɔn asie. To our last story on the foreign front, Mali opposition accuses military junta of failing to protect the country amid ongoing fuel crisis. Africa news. Africa news kronoa na eka we ukopie mu ewo oman Mali mu a ɛyɛ adeɛ sɛ enipa na sɛ eku a wɔnom etia aban no ɛna ne wɔde soboɔ ɛbɔ asogyafoɔ na sɛ asradom ko ɛwɔ hɔ a ne nyinaa ne sɛ wɔnom ayɛ nhwɛhan ama wɔnom kuro no fuel ana sɛ petrol bo etimi akɔsoro yie papaapa. So these are the stories, but before we go away on the stories for today, there is one intriguing entertainment story that I would like us to bring on board, which says Daddy Lumbe's funeral, Ibusuapeni justifies 30,000 Ghana cedis withdrawal from bank account. When so yankasa yenya bema Charles Fosu Kwadwo Fosu ne wofa ya kyerɛ sɛ yɛ nyinaa yɛ nim ɔman Ghana mu kyerɛ sɛ yɛ papa yi ɛtɔɔ fam anaa yɛ nua bɛma yi ɛtɔɔ fam na kyerɛ sɛ abusua panyini ɛsɔre gyina sɛ ɛgya ne wɔfa aseɛ ɛna aka baabi nti bibia ɔne na ebedi anim sɛ yi akɔakɔba ne sɛ sika bi mpanimfoɔ se afa ne nsa ase ama ne yi owura yɛ aba abɔnten a wɔkyerɛkyerɛ mu sɛ ɛnya deɛ sɛ sika bi afa ne nsa ase a wɔkyerɛ kwan a ɛyɛ sɛ sika no ɛfa so a ɛyerae. So these are the stories we came with this morning for our cherished listeners. As always, we will take one outstanding story for discussion. Bruno, story bring. Oh, okay. Mefa, yeah, papa too. Mefa busa. Mefa busa. Because they dear Ghana for the Amanda busa penny to pass. Allegedly, Ghana for say your friend or it busa penny to pass. Now what can you say? Do you know it? The old Ghana for no baby on one. Yes, you say you feel. Say Ghana for say you be feel. Hey, serious. Now was I was say ni say ni ka say was day. Uko pie social media baby and the picture no. Yeah the yeah ni team ni rasta. I'm na dey asem kre. Anyway, me to me no na me ho ni say abusua pani na nka nneema bi ho no man ko twetwa so. Because say look as if say what trendy ama. Nkofo ahuni ntwom dodo omo ahuni piam dodo nti eni kwan se nka in the first place no saa niema we nyina nko soso so duru mpempenso we because omo tena ase e ma chese nti ase e ye adwuma
enka niema entimi ankoba ne se we yakwa sesi ano wahoro wontum afi e wa bonten asese obi hu e ba san so a enye fan we all know say nsem si a abusua panifo e na empempi no aye omudi animu e ma yetoto niema especially eye ayie ana to da bi aye na awade mpo de ya na papafo no eye ayie mpempi no e na abusua panyi edi animu nti ekoba ne se wo fa ase ewu ana wo di hye ewu na koye nsem bebre a entwaye anyway seja opeso on clear ma obi ehu say 30,000 Ghana cedis a ye bo ho no ho so bo say wo yi sika no adi no entesa nti at least ye one way the other niam bi entwaye the but at least watimi clear no wa confirm you say ampa wayi wayi na say de o si kire say wo mo kire say wadi no ondiye sanity ayi no nanka ono na ayi no sini na so odi ase nti committee no ebi account wa opese o mebo ada de lumba yi no na odi we no atumu sika akotum nti yomo wo sa account na sika kakra dey ewo mu nti eyeye na asem ne call menhia hemfia yeyi ni si nchen a yede dade so abahene esi committee na no abusua pen to park Kofi Usu so kire se mesro yi to park ne kanidi ebra na kanidi ho oye ntoto ede ama yie no okobo bosia 30,000 sanko de bebo ayie no enti se mayi ni se onye head of committee na so onko tena nchen dia ene on so yi 30,000 bosia na okobo ye no enti sese no monye mayie nso mayi 30,000 ode kotua bosia nya se bia ode hye ne ho na me ba o kotua bosia okode sa ene na ye chese busua panyin a kire mu no na mi nimara because ye de we de gisi enya pani bi na otimi a kire mu e de ama ye ma ya ti ase na me ba ho yi ayesi a abusua panin kwa timi fa kire ekwaje bosia wa abra wo bia animu ana a odi be yi it depend ayi ne ba nipa na wawu no wo emma mpanyimfo a omomo yo madwuma emma no ne abusua ne be hia na ka bom da bi mo bedi kan hia na abusua to ama mo se abusua ebefa abusua pahin so ato ama mo se ayi no mo pese mo nye ana se mo pese abusua nye ana se mo pese ye 50-50 okay enti se ma no eka so ye ni sika nti abusua mo nya ayi no ewa abusua no nan mu enti eno saa no se wa abusua ne nan mu dia na ayi no ejina abusua panyin nan so enti abusua panyin wo ho kwan se onkonkobo bosia emfa me ye no na me kire se bosia no okobo onu nkoa single person one single person na be kwa kwaje bosia single person ba so bibia ni ono di ani me awe ba sesia no se de akoye eye to park se de akoye bosia pani Kofi Usu di asa wo ye ready nya me Ghana de be see se de akoye abusua pani Kofi Usu di wo hu se look at see se obia enimu se wakwa kwaje bosia bi ewo baabi a eye 30,000 Ghana cedis because yes asemsi etimi twa asem na bi ho de eye dance se de nkofo esi bisa ene de abusuafo kora no abi e kire no that means say no munya let say what is it account no that means say omunya we say abusuapanyina kwaje 30,000 bosia wo baabi se wo de be ye na mum de omunim ni say abusuapani afa 30,000 every account mu na mi bisa senti e ba ne saa na se ni abusuane na fa abusuapani so whatever no etimi ba ne se abusuapani so nkoa onu ani tumi so etimi kopia bosia wo baabi obi animu ana ne kura me pasa me ti ase wo honom ne sa ne kura de na se wadwen ye o se abusuapani akwaji sika na dia na se me casa eri me ne ya de wade oh no but so be gia so ko bubusia ne ba ye no ubo amane e mo bi ewu se wa bubusia ba
na wo yi sika na wo nkwa do utumi akoyi sika sa na da bi da me fa ne se wo de wo do utumi akwa koyi sika na wo kwaje bosian hwan na wo bo na amane se na making wakwa kwaje bosian se wo bo amane se wakwa kwaje bosian dia enka omunya alert no nka omu mfrem misa nkyerechire ebusia fa wo munye loose mundi ebusia pa ni echi nko be akọ obusia no na ko se apa ko tua busia na na se ko tua busia wede wa ho tua ngotua yo okoji sika no he we sit 30,000 nyase ka ketwa o anyway mo ina sinjando eska no kwa ni so that lumba ye ko treska 30,000 na lumba eska obi bosia 50,000 obi had 30,000 ye ba de say enye ye ketwa o kumi say ebusia penyu nkwa ama 30,000 lumba ye obi betua more than me ka asema me ka roughly so ye 30,000 e ba say ebe ya de papa maybe ye de benya 30,000 let's call the spade senye aye ya mpanimfo twe ho daawere a enka aye enka akwaraketo akora de ho bajim honestly enka aye enka akwaraketo akora de ho bajim but the way as o ma stretch meeting no ho ayi dodo aye no ho meeting dodo okasa akwaraketo de ho bajim apa me kasa akwaraketo me ba say obi anka sabi on shede ni bi kra no ebe pese at least nke ye kasa ye yi a wanga na krango betumi yi na ne no kra what you say ba say the way mo see stretch ni ma no ama ati nkofo bebre ani so ati nipa bebre ani so anyway ayo obi ane na busu mu nsem waji scanner me so waje abusu panya di 30,000 na waje ontime nje kumi me ya bo suspect enya fine say abusu panya me say me ya bo suspect aye no me na aye ni simi na so maje aye na fi me nsa na me se makobo bosia 30,000 ka me de be yi esu na so na waye kokoti nothing do my shoulder ya ye ka bibia wuntie say sa abo bi su kra nka wotena ase a ka 30,000 ka benya abro kramaje we see weekend kubi tu kwan kramaje investigate abusu panya ko di kra waje no de sike kumi anya bie di kubi abusu panya so de ya asamu kumi ebusa pedi kwa anya de we na Ghana for munya zadi ni we asem kure It's a penny to pack. What disappoints you? Why messing change? Me crank a man your chance. Oh, honestly, abusu penny for ni bo hon ma ya na anyway untumi nka ne kesintia untumi nka ne kesi they mostly take an advantage enyefe ya ntwe ma bibi nsi na untutu ntuma mu last time o mepe kwati kwan bi so mfa nya last time I was sending sika ma wabusu penny da ben na me last time me say na me ebusu penny na offer me da me ba sister good me da say me ba abusu penny frɛ wo da me boa me po me nim oni po ebusu penny good onso me kra de me si so me bo bra abusu penny bi anka ma bra bo ho good me da say enti ma hu say na mo ka ne say mahu ni amoken mahu ni amoken aside say bi e be ya wade a ukowade e be hia o ma me no papa puru sebe BBC say na say wu asema enyo papa asema enyo ma me asema no kre ena enya ho so na busapan yu di benya wo me ba enya ho na odi benya wo me ba wido ma nin fa na nsi na embre mu ma no baby o eba ni say ya enyo ma me ni o papa asema ye hia busua pahin na busua pahin abaye yie no sa time no ebia na busua pahin betimi atena ba bia adwen ne ho abusua pahin wa ada meetings e wo so kọ onkwai but because of wo wa yie nti na because of why o ya bontin su ni abusua pahin kura ti ase o friend na hini o to ade ko che abusua pahin na hini but wo nti e wo se abusua pahin nya ne ba bia ko no mra na e wa yie abusua ni nyina mfa so nti nya nipa ba ko nti nya de oda form ni nti eya abusuo ni nyina mfa so nti ene yesi wumfuo nso do so a woye ni nyina eni nti a woye abusua panyini eni nti niam bi ho no ma mo mma ye take advantage what you say ento wada ento wa papa bi asem o se ento wa so bi abusua panyi ye na ena abusua panyi hu ni omo ye wu na be hu ni abusua panyi ti omjom de bia funu aye hia wo mo na wa betutu nkuntum kuna guso ene ne omo rebrand omo ho na we de ya na no ya ye de omo rebrand omo ho pa na ye hu so abusua panyi ye sei mabu ko me kuro ma na akọ mabusua dem sei ne mabusua panyi ye adwuma sei no ye adwuma sei no ye adwuma sei no aje sika no banka me sure say oni ho kwan anka ontimi nkotwero sika na ngi sika no bank
say import a say committee and a TV cry na me sure so munyina na omo ma no kwan no call ye 30 Ghana no oh but 30,000 na why no e na me chere say e was an ko twere bi kura ka ho because lumba ye de say 30 Mrs. Kanu bisa 3 million Mrs. Ebi woni ho. Onya ka 10,000 we nya bi. na say wo da che ma kwan ma we de abusuan pa wo ya beton abusuan sa se na wo beton abusuan sa se o o si e ma me kwan se me ye den abusuan pa nyini a wo beton abusuan sa se kura nyina abusuan fie na esi abusuan sa se wo ho na mo ha ye se pa sa se ndia ye too good a Wo de be ma. ya basa sa na ya Kumi. ah that is what the girl say kwa what the can see ko sa kwa no so wadwi mu grada da hey bisa ba da illegal mining operation secretariat but your nipa papa wa he's into what I'm saying adwene na woni tiri mu me nyanya abusua panyi me ye abusua panyi na be de da wa kai mo ye ya ma wonye kranza we will demonstrate against we will protest your against potential destroyer oh na nyankopon ya dom na mabusua mo bi ewu na adidi aba be pesa abusua panyi yes ni abusua panyi a why na be ka se da bi yeah fa obi anka se da bi mu but nka sa be say ba you are doing is not good me mabusua nya safosa nya safosa I don't cancer. I said every day I'm headmaster. Every day I'm headmaster. But your tree is not good. And every day I'm a penny. Every day I'm a penny. I did money and yasonye. abusua no pay dem ase se nkoma hodo a e wo ma mu mama ya so ate dem ase why friends of abusua pen to pack WhatsApp group I ready nti no wa be join no Onya papa wo. nti ma menye ayi na memfa ento ayi memfa to social media Friends of Abusua Penny. na memfa ye na ma no entudwa nti friends of abusua pen to pack WhatsApp group friends of abusua pen to pack friends of abusua pen to pack nti e friend foot Okay. friends of abusua pen to pack foot FOAT and foot number it's FOAT it's not foot the foot foot so this one is abbreviation so you can't give it oh but sedu baby bit me ama one some I know wait you said the what's your name is acronym foot it's so acronym foot okay it's acronym foot friends of abusua pen to pack yeah WhatsApp group now ready I don't know when it is our WhatsApp group o pese o medani 0247 129996 o se ne hi admin yeah do be ka friends of abusua pen to no pack only bejo no skabi wo obetu ana so sorry na ojo oh say no ye sike da ye bank 30,000 nti enu achi no na e be bi tisa wo be me ba o se si ana mu e ma mo de tisa ayi dey ye aim no dey and get Abusua Penny endorse ana yes I'm running brother hey here ade abusua fo ye da ma se no pay yes so that's Welcome to Tuesday morning. Max FM 89.7.
89.7. All right, I'm saying you anyway. Max Morning, you live on Max 89.7. Yanku anymna, yan fire and tech tips, Jumadi and Twasso and Famao. You are not fear, could just acquire near my hood of bedroom, so you are not fear the streets of Jumadi and Twasso the amount. Yankwa Hamana Sona, yan Doctor Betega, Nitrogen, Common, and beside Doctor Sano Pay. Ebra yende tesa wodo ayira ewe mobile phones so ewe laptop so ekwan ben na yebetimi ede afa data ya ayira yehu ba bia kwhye yi yensa ebesan aka no ewo ye mobile phone na se ye laptops so Dr. Albert Hagan anopaye mu ache mu akwa be de ba Max FM ahode wo ho yes adum how do hopa meso ma wache ene ntia no so bi come wetiefu nyina anopaye ye pesa umwa simple steps for data recovery yen data ene ye ne ma hodo egu yen phone so a ayira na ye hu ba bia kwhye no ekwa men so ene ye befa yen data we nyina yensa beka oh okay when that's it data some the starting one some yen kan wie da na obi baka say data ne kura ne den ewo computer mu jumedi no oti data ata say ye ka nyama 4 wasem betimi aye text betimi aye pictures betimi aye video ana betimi aye sound but send you the phone na beka ho no and just a phone there you were specific areas there we data to mira photos in the ka ho you send the pictures no videos in the ka ho but the phones are messages ebetumi ayira wo contact wo no phone no so ebetumi ayira wo documents ebetumi ayira and I say app data. Also, we you see app bit say WhatsApp. That's a obi ko format o phone no and I want to be she wa phone no so yes okay virus bi a che no na wipe nyama no so as here wipe you a wo start no fufura wo be dey na won saka sa data no ndi ye wo computer rule bi wo start say we use computer bia teacher no or chere computer no so chere whether starting Windows, using computers, whatever. And then always have a backup. And you don't say, who go school and now you starting computers, I say for pen drive, bruh. But if you are the back where the lecturer say, oh, we are the data gusu. But we do one kind of say, I didn't will start this away, send you save file, send you create Word document, text file. Be save because you do have it to me. And the last year come back up and that's a backup. Oh yeah, we are no 3 locations. Back one keep back one will be one and a back one would move be on bail. It is a wabo with a key. Sometimes we go to key that only name is idea into no. If you are keys in a battery, if you are keys in a buffer, that's a who keep it back. So when you will be in a tier, not to bet a back. Would the back of a move beer or Tibe Kumasi? And I will be obey a fit takradi. On no occasion, everything I say, who keen wound another one. So who would the any year and the two and chance on the any year. Next, I had the data nearby. There were 2 forms of phone operating system. Back we have Android. Now back iPhone. That two no, so we set up a phone bia na say Google ada wo ma. Obe bisa o say wo Gmail account e wo hin. That Gmail account we dey share phone no mo pe. And so na ma we to me connect it to App Store no. Now we download the apps ni ade. After the ban wo phones so backup Google because or Gmail account in internet. You will be here or the debia or automatic backup. That automatic backup, you know,
Uko ubie Google Photos. Ufe o phone no spa. Ube baby ever say Google Photos. U pick Google Photos na wako baby a friend a library. Library ne ba ube mu say another drop down here by friend trash. Into where why you baby no accidentally wako paper. U photos ni na pictures na ira waso. The first thing you do, you go to Google Photos, tap the library, and then check the trash. Trash in the mono. You go say, or select items. You go say, I didn't have photos na ira no. You call library no more, trash no more. I just say baller bin. You go say photos no go. You go to recover all, but we no Obama was selected. In the say select items. You better click it and answer what taxes were. You go say, I take it. The other, I say we're marking it correct. We are when you select back up, once a button for be able to restore. Into when you restore no pay. You go say pictures, about back to the phone. I feel back will contact. You go on the contacts. Or the phone or baby phone, you change the screen, on your phone or on my flashy video. You are one kind of on flash you. As you look at them, I'm not only a cocoon, Debbie. We be call internet and also because we need say we use Gmail, edit 30 app with apps near the internet. We be call URL, we browser, we be create computer crowd here, and I say phone access so browser. We be call contacts, we be type contacts contacts.google.com. We call menu. We will say actual undo changes. And your phone number for no. What flash you and I say why we be we could delete your contact, and who delete your phone number, accidentally we could delete your before fraud here. Until we call menu undo changes. It goes about restore contact list to the time before deletion. It goes we were up to 30 days. Until we delete I restore the last 7 days there. We restore the last 10 days there and 30 days there. I feel see a files I would delete here. We say Google. So files now will store and borrow 1 gigabyte. I start to say pushing a Google Drive. It is our Google Drive. So we will be a Google Drive our phone also. And also we call menu. We will sell files in the Google, but it is inside the trash. That trash, who come Obakacha say restore files that you have, and also expecting to say photo there. And we use iPhone near there. No backup is different because iPhone there or backing up automatically could go iCloud and so. And iCloud security is very hard. So we create an account no really free. I know the why I will. And method that will be using. Say we use software for I know ember or phone also. But we know we to pay our phone also. Into iCloud there no. We call photos are Obama option for albums. Now I catch us recently deleted. We select it back one. Now I click it recover. No the recover number. If this was what I would try DNA backup no. In the first one, I'm a man. I say we do a phone so that delete now and we just go to the photos albums. We're going to see recently deleted. As they say, we use our computer and I say what type of BB. Now accidentally one sa a couple power swap. Where do know? We say what we call edit. Now actually undo. And also we use keyboard shortcut Control plus Z. We control CTRL and Z na. And or the adena we jira no. So now what type BB or the aba. To see ano ye call iCloud backup no mu ankasa. And no we be call settings. We call settings and no we check within a would set it up iCloud no. It is say we install WhatsApp. We say we install WhatsApp or the DB bar or we use uncle foot who say and then this adina war WhatsApp and also. Sa na say we have backup and also. Into settings first we call settings. Now I call within
iCloud. iCloud no ebema drop down bi steps kakra wo hɔ a within iCloud no wobetumi click manage storage. We choose manage storage abom se folder bi aba yɛfrɛ no backup. Nti wobɛkɔ settings wahwehwɛ within no iCloud no we choose iCloud manage storage na backup. Nti if backup no exist wɔ hɔ a wobɛhu no wɔ hɔ because ɛba ne iPhone a there are two types of data loss. Obi wɔ hɔ a ne data no ɔwipe wadeɛ no so because ɔyɛ setup bi wakɔtɔ phone foforɔ ana yɛde phone asoma no ama no ne na aba no enyama no password bi da so wɔn ntumi unlock ɔkɔɛ sɛ ɔkɔ unlock no yɛabɔ bu bi ama no nti ɔpɛ sɛ ase reset phone no koraa ɛno no wɔyɛ a two things ɛne yɛfrɛ no erase iPhone nti ɛno no sɛ woyɛ saa erase iPhone na ɛno this backup restore na ɛmfa ɛno different settings wobɛkɔ settings general transfer or reset na ɛno wama kwan sɛ restore from iCloud backup during setup nti ɛyɛ two wɔ iCloud no mu obi wɔ hɔ a ne deɛ no yɛde phone no bɛkyɛɛ no ɛna password da so nti ne nsa nka afei so yɛwɔ mobile data yɛmfa sɛ wɔ apps bi wɔ phone no so woyusi paa wohu yan sɛ apps no ayera apps yera wɔ phone no so a ɛyɛ two things ebi wɔ hɔ a OS na yɛwɔ no operating system na wɔwɔ no wɔ phone no so no yɛwɔ Android version 4 Android version 5 Android version 6 ebi ana app no yɛbuilding no version 5 nti sɛ on support version 6 na phone no upgrade kɔ Android OS version 6 the app no bɛyera ɛno wo kɔhwehwɛ a wontumi restore saa app no now yɛba Android apps nankasa wɔ Play Store hɔ na ɛneɛ na doc wadaro ma yɛmfa Android app no nsi ɛwɔ Play Store hɔ wae yo kyɛgya wode ɛyɛ no a ne di dwumadie no nti no nkɔmmɔ na nhwɛ yɛ na yɛkɔde yi nyinaa na ɛkyena na yɛnya biribi anka menim sɛ agya wode ɛnyansa no deɛ nyi nyinaa gu tim deɛ nanso yɛmmɔ ne tɔto sɛ yɛ a wae yo nti anɔpa yi yɛbɛdo ase wae yo ɛkyena mɛfrɛ wo na ɛkyena de mama wodo na ma na to dwa no agya nkyerɛkyerɛmu biaa ɛbɛɛsi nti sɛ sei no ne afrɛ ne agye wɔ akyiri hɔ wae yo Dr. Albert Hagan na nɔpa yɛda ase ɛne wo nkyerɛkyerɛmu a wode aboa yɛn dwumadie yɛda ase paa nti ɛno no ne asɛm no yɛmu ni tɔto yɛyɛ ne sɛ nsa wodi akyi a wobɛnom a nsa da nti na ɛbɛɛ sɛ yɛbu ni tɔto no nti dɔka nɔpa yɛda ase na yɛmmɔwura mu na yɛmfa yɛn street va dwumadie no ntoa so ɛmfa ma nandɛ no yɛbɛto adeɛ nanso before that ne yɛmfa aseda ma masby ɔmo boa sika fa mu ma na nɔpa yɛde maximum ne ndi dwumadie brɛ na afei aseda no bi nso nkɔma mega cash lucky box ɔsɛ yɛn ka nkyerɛ sɛ network bi a wɔso bɔmmɔde aso ɔbɛfa phone wadale star 426 star 8 hash selected number 2 max radio ɛno akyi box se beba mako nsia select o lucky number 5 Ghana cedis ni akiri fato so when ye mane hawe sanse the more na wo to no na unya ho anwini points ahodo a ema wanwini akyede soronko pa e Mass TV edafia da bia anwumere no num na the beautiful green on ya busuafo ni na tena se na akyede ahodo nyina na ye de busuafo a omode ho eje mega cash lucky box ndwumade mu yɛmfa yɛn street value madie na ntudwa na yɛntwa homre ba na afei yɛbua hama na ma na yɛma ho kwan na wakyerɛ wadwene ɛyɛ na pempi no so yɛsi so na sɛ yɛbɔ bra na sɛ yɛbɛwade a wobɛhu sɛ bɛrima se ɔwɔ spec ɛwɔ ɔbaa mu ɔbaa nso se ɔwɔ spec ɔwɔ nneɛma baako mmienu bi ohu ɔbaa mu a ɛma n'ani gye ɔbaa ho ọba no nso se o nneema ba akumienu bi a eya na ohu obema mu a na ma nani age bema ne ho eya na ebika menya bema a oye 10 gram kakra o wa bodge kakra mepe
ene ka spec ne ho menya bema ne bumu ewo nwin kakra ene na nka de sa na nka me de meti ato ne boso na me twetwe nwin ya ene ye spec ni bia menya bema e kokko a mepe yin na ka spec ne ho menya bema ye tietia te se papa yo twa mu koyi mepe emema ne so ka o menya oba nka ne toto sa nka atofo bi na nka ne anya hwe kura no so na be penyansa me de metitu atun so am say yes enyansa Jesu nie me pa oba woto kakra me pa oba che so woto wonufu obibi ya bi ene expect asem na ye kan ana ye wo bibi nso a ye kan no nipa no ne su ene ne ban oba ne twam anase bema ne twam ya na ye hwe yen spec wo nipa no ho ne de afre no but ene ye bisa se du se obewade a o hwe spec anase o hwe suban o hwe bema no oba no na ho fe na ho siesie se na osiye na de anase o hwe ne su ene ne ban ne wa hin na wo se yen hwe spec no ne awoda ho a wakoma to yam bema wo de wa no to na no a ho timi sano ene ye spec asem na ye kan ye hwe spec no anase eya ina ehu behia so se ye befa suban no so so atiase ene ne ye nkoma ne ye di ewo ye street vibe dwumadi ne so enti ye bisa se eba ne se ya ye hwe ho fe na na se ye hwe suban no etoda nso a o timi hu tumbi ne anufu bi de adidi anka me da ho aye anka Nyankopon ba kra man ko heaven na anka me heaven anka me da ho ani ajasin 0550055522 ekwa ba na ya ma ho kwa na wa kire wadwe ye ba sese ya Mensa Kamekao! Now what so dear? Hey, Charlie, what's it? Imagine buying your favorite gadget and driving home a sleek saloon car. Oh, yes. With Max Buys You Shop, You Drive promo, every purchase brings you closer to amazing prizes. Just shop any products from Max Buy between 7th November to 31st December And stand a chance to win a sleek saloon car, TVs, smartphones, and more. Your next buy could make you a winner. So what are you waiting for? Shop now and let's make your dream drivable with Max Buy. Max Buy. You shop, you drive. For further enquiries, call Max Buy on 054 401 9552. Terms and conditions apply. Approved by the Gaming Commission of Ghana. This Saturday and every Saturday on Max 89.7 FM. Connect with your school. Which school has produced the brightest mind? What is your school renowned for? Find out as high schools and colleges go head to head, vying for bragging rights and glory. Don't miss this chance to witness history in the making. Join us for an unforgettable morning of respirited debate and fierce competition. Presec Secondary School, 7 times winners. Omo producing NASA intelligent. Atomic Energy Commission Okrumano. Omo yede wo. Kwani Presec can say go up. Kumasi High School, Truth Conquest. Yan can say Truth Conquest. Truth Conquest. When St. Augustine is talking about Adisade is talking about the best is always good for Adisade, and then St. Augustine perseverance conquest on truth is what? Then Truth Conquest. Mo persevere, mo yede is truth that conquers at long last. School Connect. Link up with your former mates and be part of your school once again. Schools Connect. Be part of the competition. One day, Anna, Max Buy per se, yes, sika bebree. Bisa me say how? Max Buy at the bundle offers a kesi obi intimate take ebro. Buy 2 for less. Manabeto TCL washing machines and a kettle for only 5,530 Ghana cedis. Na save a cool 300 Ghana cedis. But to Infinix Smart TV and a smart watch 3,000 Ghana cedis per. Afesuma Sanka Techno Common 40 Pro and a smart watch for only 3,170 cedis. Na see a 250 amunumuwa. Come Max Buy showroom and one memo baby and I shop it online at www.maxbuy.com.gh. Frame 054 401 9552. Nebisa bundle promo no na jiweni kra. Max Buy. Quality you trust, prices you love.
89.7 Wewura Max FM wajidu okita se Kumi kasa eye baako pɛ edin no eye baako pɛ menkɛs ne kwasi ada untumi fa do adanso untumi fa bladanso kumi ututu ka ututu dam ututu tam waje bam watu fie watu bum watu todan obaje bam betu kam kumi kasa that the TM state governor ebe shew Maji wedi ti na me dane di wunji di misi bisa ko ofi wona me fe ele ti so bi fe be dia aka echika me din di ochame kwame utie Max Morning Dew ewo Max FM kosua fili masaya se. Welcome to Tuesday morning. 1, 4, 3. Mama, senko doi bichiwa. Mama, senke ko ubia. Senke ko ubia. Ukazi minya. Kuma sutache. Nada siya mimpewe. Nampe diebe mama. Kuma sutache. Nada siya mimpewe. Nampe diebe mama. All right, I'm saying I'm akwaba. Max Morning do afena do afidie na to ayemu akwaba. Eba wa kwama dadwa da kwesi ni fiada no pa no nsia, kwesi anopa no nkro ye tenase. Enkomo emu odane emu hwam ye de brɛ enenso ye da foforo. Ena e binada. The frame kumi kasa ye kwa kwesi se no nkro mebo. Emra so ye de yen street vibe dwumadie na eto aso de ama na ye nkomo ne ye tiawa. Ene ye bisa se emra ne so sa ye kowade a yen hwe suban na yen hwe ne ye frɛ no spec no etoda so otimi nya ne wakoma pɛ oba wakoma pɛ eto nufu da ho atuze yi erade we de one for heaven na bakra na me heaven na me da hu benfo so ani tuama ye ni nya nanso etoda betimi akofa ne awopɛ enso na ye di gyawo 100 cedis ya asem na mekan etie bisa se mra ne so na se ye kowade a ya wade ye fe na ye si krom ye fe na ye frefre gas ye fe na ye de mai sisi wonso a wawade ye bisa se ukowade no o share spec ana so hwe suban o hwe oba na ho fe be ma na ho fe na ho siesie e na ode wade ye ana so hwe suban e mema na ye na ma ni twama oba ni twama ye nim ni suban o e ya ne hwe sanade no gina so no ne na ho siesie ne sanade no kobe ye hello mi ye bi chachepa au akomko me pana me fro ba chi mi kwa ko pana ye de pana me fro ba chi so be twem me achepa papa ene wadi umre pen you oh wadi umre pen pa ache me ye bi kura be 4-5 days ni ache say me hu oba me for say 4-5 days 4-5 days ah me your boss your friend o de sama ka cho sa ka so na se betata you wa fu na ho na se ye duabo aka so na se betata de se ye ja kwan ya no ai ye ja kwan ya no yo grino mama nsamu akwa ba bi mo e so bi nu abeba grino se ho kwan ba se ye kwade a spec yeah ana subai kumi asem we de ano odi
Ohu say me your banti my main canon in perspective of Emma. I said to be a ayana ye maami no because e nu kwan say ye hwe ahofe. Ye nhwe suban be ma list daachi. But ahofe no susu hia. Tiano o mada chinti. What ya say? Konko ba say kaka ku bia da bi. Kaka ku abusua. Obedi was a control fee. And spec no account was my so won't be nyanum. Nti no me de ye hwani mienu nyina. Ye hwani mienu. Man no mo side no mo hwe mienu ni nyina. Ye hwe nyina. mienu ni nyina. Hwe se be me da che. Me ne wo a. Obetimi ahwe. Na ho fa ne kakra betimi aba me man no. Ani mo ye nyam. Anza be me bu no mu a sebi manu baby onis kanso so but wo hye ne personality na ni mo nyam ati ase ti na ni mo nyam no nko anti no da achen won se ufie na ye fe ohun na se onya suban no so ka ho na otimi hwe won so ene na ye plus pa plus enti ya wo ka de ma ne de ye hwe ni mienu nyina okay mo de mo hwe ye hwe ni mienu nyina spec no bema na ho fe esan so hwe bema no ne su ne ban because who betumi ayefe but along the line no se suban na nya oba na betumi agya wo ho by mema na tell bia mutimi endio kakra ati ase endio den kakra mu endio so anya hwe kra no because of ni shape ntini mema na gi no obesesa ne ade ati ase eno ni mema ne side no nti bi de to me de ma no ye fa ne se unya mienu ni nyina unya mienu ni nyina 05500555220551598321 are the kwao are tie me tie o baby yes say so ko wade a obehwe spec be man na ho fa ni nipadua ana se obehwe ni suban ye ko wade a ye ona ye hwe spec be man na ho fa se note ana ye hwe ni suban fin era over me o make us suban is everything suban ni bibia the I would also always say that okay suban bi wo ho that you can work along our pardon obetimi assistant to suit you suban bi so wo ho we are den sanote na no na wan hwe ye na obeka say oh no affair or 10 gram say na me pen now you ignore the subaina okwa we no do be a boxing you know anope bia or be practicals anope bia na or the wo ye boxing practicals you the own show spec o spec a wo memma me pebe mo 10 me pebe mo so wa me pebe mo that is a secondary matter and to be subaina san ma be subaina ansana ma hwe spec and I'm making say this spec na chi first time ye be brem wan ka Irene na me ba wo be subaina fe wo hie nipa no a sane me ka say spec ne na betwun enye subaina na betwun wo hie nipa na nya kwa na obehu ni subaina green along the line na obehu ni subaina green let me share you with you this thing I have a friend madam for be a Michelle no a Shaiman market. Now, you know what happened? Me ni da. But ni super and I train me ben. And for so many years we've been good friends. You see, I was not me buefu like from home and I market. So something I think I bumped into him and I was supposed to have apologized to him because me na me inform Sony frame me, but I was like never boyful, so I didn't look at that and I ignored. But I was still talking harshly to him. And this guy was so calm. We now Oma many card and everything, so we can talk, and that has been history with me and the guy now. So and Subai now or your beer uncle, he also retaliate. But in as much as and the guy till now, like
his everything. So in fact, that's what my first I find it so. Oh yeah, a big shout out. Me to be but me can't say them yes so. This said you wuti we. 05 A big shout out to Theophilus session. 055 0055 522 0551 59832 and Pacho when ye. Hello, Kumi. Yes sir. Good morning. Yes sir, Udin baby Alfrefi. Yeah, very honorable dictating because I free also. Honorable day. Dictating. Dictating. I didn't know. Honorable dictating and no pay you. Kumi. Metia Amam Bruno. But your catcher is a question now, Busa and one answer. Yes, back, would you back? One answer question was what for two, for two. My memory, Mema Jenny says, Oba and Abe, my uncle, open in Subaya, Beboa. Because in 24 hours, I will say, well, what fed over about Suban over. The Subano here, Chan open. You honorable dictating. And pay yada sepane wadwenkyira odi aboa yedwumadi honorable enti yene honorable ditwesen ena atwetwe enkomo no 055 0055522 055159832 and ede na wo kaka ne honorable ditwesen akai ho pacho hwanie. Pacho, good morning. Yes sir. Pacho Bobby that's my dance yenti we. Nampacho blano ni dini no any nickname. Pacho michia nikita akusia green pacho michia o. Binia bejo so pa me sira we dia Bobby answer na dia bi enkobi edin ho enkobi edin ho honorable me say edin nya Bruno Greeno. Na ka say di be na bobo. Ni di de bitimi mo wadama. Greeno. GREENO Mr. Mo. Say me ka say dictation di no na person. Ka be bia. Hwa isin bia. Yo ye je Bruno Yeah, that's so much. Bobby. That's my answer. Umum telephone kind one promo but umba na ti on mo attraction no home abetron but buy no on the need to home no ade oni na nti ene subana na boss o ti class yate Bobby dance man yada say 0550055522 and I say 0551599832 and Pacho when ye. Hello, good morning. Atamax anopai asemu a edaba maso eno no wo kọ wadia aya mpempi ni suban anase nipa no na husuo. We dey that say meka no man say ntiama ekromfo kakra and because of much of adwuma kofo ozo ayo much am adwuma kwa France adwuma ko no mfunyu bia so tie mu pa yeah that's it. And so offer you me come as me so a me dey akam me dia anko ba oti yakofo asemase ayankofo awale sema oti wo Bible ho no anko na kam me say anka ma wale no because ukọ Bible no ma anka ma yankofo ye nhihye ma mba ewo ambrasem ene se na obia ne nufuri ana aka ne ono be sena e je bia sen de ato agya etimi de aka me pese ba ne fa senko obotum ode san nhihye na ya adwuma because ye ukọ wale a omo se omo mo Bible se o how be back o Bible mu ende de me hu se suba no e de di wo obia na fem se me de me bon fa senko obia botum anya sade no se me smart nkakra me wo kan Yo, Atamas, that's your pay 0550055522 and I say 0551599832 and Pacho when ye. Good morning. Yes, sir, Udin baby Afrefi. You got me.
Midin de someone I make a free like a vehicle. Yentio. Never show asem na lady ne Canadian fashion in your drink. Say who also who's buying a son who speaking. Never show who will be out open one. The same number we are no who be out penwa. And just to buy now be who. Area so be a several moments. No, I will say. If I say and to buy tea and to buy tea. But what they make an idea. Pa. This is who spec and answer and what will be who's buying because of your heart. The whole first is to buy it. We also on the whole time so is to buy it. And to bear then a walk out who say, we is buy in the space. Who spec and son who buy. But you read the margin check a time. You and I pay Yeda say, or do I drink trouble in Jumedi 055005522055159832 and Pacho when ye. Morning. Jana she came here na. Gift. Ayo, na say gift ya na ne asesa wo. Where dana? So to mfo nyina ho ye na no pay die. Ya da Yesu ase. Gift ya nkwa esuban ya na ho fe. Suban kakra ho fe kakra because uko this man so nkwa eti na ko fe bia. Unfa umbe ni na ese kokuru no. Obi omu pie nyeye. But suban no wo ho na ho fe kakra so kan ho na balance. But suban se be obe hu suban no. Eno ni asem no. I just say we man son. We will say bibi say na kwanta we ti need o ho abata. Na kumi ni first one oba ni di na e de pa o. Na o de etu tremu adi na enye o de wa hu. David. No see edi ben po adaru no see edi ben. Me ti me mbo. I just say wow na o betimi abo. Mate, meba ma wate. Mate aboma me. Onabu di twesen. O de o mo say. Sister gift ya no pay. Yeda say 0550055522 and say 0551598321. Hello, when you? Good morning. Yes, sir. Kwame you. Bra Kwame. Block Factory ain't you? My main Jamas FM a cheer for you now. I need to my for you. For my and dear pa. Hey, at to men go on. Anything I say, Oberwalea. The Dioka solid. That should be Joey Juma. Or no any pan in the wall. And in ocean is supine, and on no sooner than a short spine. There can be said. If I know a fair, it would do it here. I shall know yam. But I know none I shall know. It's a said, Subano, a bebua. Says Subano and Niwa. Is it yet? You say, now got off our ratio. Now got away you are. Let them what. So I won't find no, and let us who to buy. Subano, who bear myself so to buy a daddy. Who be you scared to go, and you can say, we Rebecca and Sana, why if you're getting our Yuri, Debbie. So banning the poor and the say, oh, your papa. Now, one friend to me and cashier, and then never go. And memoir. I didn't say I come on. You, Kwame, Ewo, Block Factory, Yada, Siano Pay, and T. A friend I do a feeding at Wayamo Aquaba. Yem koma yedi ye bisa se ho kwan ne ba na wo kwade onua bi kwade afutuo be na de be ma no onhwe suban ana se onhwe ahofe 055005552205515983 and pacho hwanie Mpacho Rose ni Rose Fefinfa Mpacho mi fefi malam Yo Auntie Rose yentie Yo papa mo topic na marriage na no very nice pa na yes me say service graduate e me man na won ho ye fe no service kafra do na ajini. Hello Auntie Rose
Papa. Aha, no ahama ni twitwa kakra. Now say a member no ho fe no o my there. Sebi ebi no mo timi pa o ni nyansa odu ona ho fe chi e di niam ensem fata. Enti suban ne de ehu hia pa sebi se oni mu nya fempo na owo suban kita akoma papa me fu se no no yesin wa wo ho efe no mo ho efe ne de dudu na o magimi o mu di o ma ho efe chi e de system ma no. Auntie Rose, Papa, anapai uni obi wa samana. Debbie. Obi ani asem no kura no ana wakan. Ebe ma na omo ho fa na dudu na o magimi o mu ni nyansa o magimi ankasa. Woni mi afa, woni sa no mo afa. Nti jimi som na o mo didi en. Yo, Auntie Rose, you remember me sa o mala mwate. Upacho yo papa. Yo, yate. Mi dad. Yate. Yo, we asem okay, emfa me ho. Ya ye ho otan, emfa ye ho. Koto we, ye party ade adura, emfa no ho. To stands inum. DJ stands inum no mo da ha. O muti be pa mo we ho ya emfa ye ho. Eni kodamu. Eni kodamu. Aha. Eni kodamu. Eni bia. Ni oti TV si. Nana. Nana dem sire wada ma. Uti ma nana ho nya pa na. Da bi se come mom ho fe na so se nana dia o se na chess nana ho. Mengaza. Ye wo nana ho fe. Nana ho fe o sa wo suban me sire. Nana ho fe o sa wo suban wada ma. Ye come mom ho fe na ye we so ho fe sports guy. Joza. Ai. Nti ono no chira. Jimmy no ho fe obeka o ma yi ken ho. O chira omo mu. O se na mi go no omo sister Rose sebi omo Jimmy no. O chira. O se ebinom. Senta mi so me di sebi abai. Tie bia no nka ho. Yenkoye senta me ka se na na so me sire go na na so. Na omo ho tan wa adwuma mu ha na beba be ka me ho ha. Omo ho tan wa adwuma mu ha. Ene wa hwehwemu a. Hwehwem na yudie. Ti hwehwem na moto santene na boko. Aboda me na me momo ho tan wa adwuma mu ha na me wi a me bia fa. Ene wa be hu ba bia be fa. Why nie? Obuso fo mo cheche mo mina. Ya so. Topic with a very nice. Ya te ya da se. Yentio. Okay. No temo ni se. Ni pensuban kasa de atinimu. O sha hwe mu a. I just wa fa wa ya se mo akenka ti ase asa. Asa no ugo hu ntoni su en ne ba. Aso ma tun se. Yo, so for no pay that say why? Yeah, that say yemfa focus ana. Yemfa focus en kan na yemfa ofre dwumadie no NC 0550055522 ana say obetimi afre 0551598321 numbers ni biom 0550055522 ana 0551598321 ye din komo ye bisa se ye kwade a ye nwade den ye hwe suban no ana ye hwe spec ni ye pe wo ba ne ho ana be ma ne ho a ye hu a ye nkoma eto yen yam no eno na wo se ye ma ya adwen ko ho ana se ye hwe suban no ena na me ka na eto dan so amani twa musa na from a oba ne twa mu nim no ba bia onim ni suban hu ni suban ba kokrada but eto da wa hwe sena eniema ekoba no hwe se da niema die adidi agurade minya na nka me dadi ho a before that cry na be suban no nti mo ka no mo ka ne ye brebe na be hu suban no sometimes ya spec na ya na different ti yanka ne ye 0550055522 and that's 0551598321. Kumie. Yeah. Na onhwe. Wo de no hwe suman na hwa hofe. 0550055522. Kumi mi bisa wasem. 0551598321 and obi wa hama no so ma ye ne nka. Hwa na wa homa so. Obi gina so. O fa ni wi aye bedi nkomo. Time na ye nko time wo ho.
Enura sa na aye ya. Oh, na se meyiwa no na se enye. Nti oh, we say yes simple. O de ayi me sister ya ho fa na suban. Enye ayi no. Me kyerɛw. Yenkoye nim. Empere kura. Yo yenkoye nim. Oh, na den. Na jeje maya yenkoye. Unyi ano a yenkoye. Hello. Hello. Aseme ano pedi anwadi. Enisio. Imponi. Osi oni he. Ana no den. Odi mba bi afrefi. Ya kwani kwasi me kasasi Abrekuma. Yo. Abrekuma. Na kwasi yentie wani abani. Okay. And say you say beautiful woman is another man's Christian. Stanley we have met here. Oba no ho se be ne mema be dia. Nti ewi ase dia o fa no. What is this band? International media no. Nti choose ban and sound make choose ahụ ọsọ. Yo. Na kwasi watimi achusi bidia na afa na uchusi wanya bidia. Oh, ya nya bi da. Nti wo dia ofa suban no. Me pe suban no. Yo. All right, kwasi anapa yada se na Grino now say. Na me bisa se nti wo mi sister o chusu suban na chusu ahofe. Suban sesa. How? Oh. Onte say ka say suban sesa na say esemasi asesa ni suban da. Suban no a esesa no ejina the way we treat nipa. Yes. That is me best of my knowledge. Ejina kwan ya be fa so ni nipa ne betina. What you say? Obi betima ye good pa, obi ni. Ba so ya we say suban sesa. Ene ye na minim say sesa. Suban de ensesa ene ye na minim say sesa. Me ba no a kire me nso na wo suban ne ne mu. Hello, hwanie. Hello, Kumi Patrick. Yo, Aja Patrick at Tiano Pay. Adomo na Patrick. You who adom ye hoya pa wadaro ma yentio. First of all, Suban first. Now Hofenaba. Now one thing about marriage and relationship. The baby no mo say na ela. Wo Suban ya kan. Nipa ne Suban to me sister. Oh, Patrick. Yentio. Na me say ahofe no. Eno etumi sister. Suban no so etumi sister. Nte ba no marriage and relationship dia. Me dia me say sometimes na e three. We train dia mwa den pa. But ni na me say o hwe Suban answer. Akwohwe ahofe. Yo. Udimba ko yenya no miensa Patrick anopa yeda se pa. Eti watini na Patrick eka no. Oh say hwe. O se suban sesa. Ye no wo. Sa na hofe so. Ye nkasa ahofe de se efedi. De mo anipa wunyini wa ho fefedi. Ba ye okay. Na me ntwa no ye fa last caller na 12 asem so na ye for free dwumadi ni si. Hwanie. Nana Kumi. Ye. Awurade asmu de nkam. Nkam so. Amen. Popo ne so. Why? Ata taxi driver. Ata. Abri. Hey, anopa unya ye wa abri ho ahu. Bibi aboko. Na me se anopa utie wa abri ho ana. Me ba so yo. Okay. Yo. Mentio mu just one day kula me hun tomio. Okwasem. Wa tie kra untimi nta ye da se. Yenti ata. Yo, ajen chira kakra mo ne se. Kumi on se we as ne what down so obi a ho. Obi e no obeka say already e kronkron na say. Nemu obebu ohun ni kura na say ohun ni suban na ni suban ya kura na e kasa dipa bia pekasa. E bia di say e no ya ompe. Ana say ade bi say o ya o ye de ompe obetima den e jai. But so sha ho fe dia ho fe dia say Kumi ye ni ho fe na o. Edia na ye dida. Edia na ye dida. Suban do be dia da. Oh, Suban ne de ahofe kakra ne de ye but ahofe oba bia no ho fe bia no oni adeje o. Episode na ho fe chi.
Yo. Iti kumi me nso ma je nkyerɛ kakra me nso me wɔ no no. Ata no pɛ yɛda ase wae. Yɛda ase wae adeɛ. Enti ɛna meka no me deɛ me no mahwɛ awadeɛ. Wahwɛ deɛ. Mahwɛ yi ahofɛ. Mahwɛ suba me hu me yira no ho time papa. Ɛdeɛ yɛware na me nso me se a me ma so wari bi ɛna o ka de wahwɛ ni nyina bi o subanyo ahofo wahwɛ bi wo de ane se wo de wo pɛ oba me toda na no na me ne me yire to na me hwɛ TV me hwɛ lady na oti TV ne so ma hwɛ me yire ba no wahwɛ lady no wahwɛ yire o tin se no one chisiye e wa na me koti amachi de danyum enka achi o enti nya butere me ba bia keka ko edi akachi o yire da se onum kasanti wo nyina che nyia no ayira mo yire da se pa o yire da se yedo bibia ase yede enkomo yebesi a wa oba mu adwenkyire onim dia wa boa ma enkomo yebedi mpempe so yeda ase enti nyina kosi se frɛ na amanfo frɛ ne nyina kyerɛ sɛ ye kwa wade ana sɛ ye fo ba ne natu anamo a yenhwɛ oba owo suban na ye maame Rose wo malam se emema no mo hofe no pi agimi ye do bibia se o se sa na aburi atanso be kan se emma no so mo ho hofe no omo ni adaje omo so dodo na ya eni omo ho adaje enti no opposite ye do bibia se ma mo fa ye onabu di twesen ma oh na de ye bo mo frɛ na ya do ma sina na ba ne se na nko ade so no ye first call e jo na bu di twesen ye abobi mo na bu hwa di twa kwase a ai ye mo frɛ nyina ye do bibia se ye mo bɔ mu din oh yeah starting from honorable di twesen Bobby ye da se ma Rose wo malam ye da se ye do ma se gifty wa mo gifty din ye do bibia se no ano ne nko ye ni ene na ye nyina list isu na honorable di twesen ne nkrofo no ye fancy ye kwaba na ye ne professor Wiafia Kenti atwetwe nkommo ene ye ba behwe STI esuna no na esunu ayi no de enkombre sexual transmitted infections to say my diseases na fio yeah disease ya graduate to your infection ye kwaba se ya na aba bedi enam yade ho nkommo. Hello Ebusiafo, your friend Nana Dakwa Jesse, the host of the Max Sports Park, our Max FM 89.7. If you joada, ekosi fiada, ebo non-crew kosi se dumienu beboa, program no air live on Max FM. Na nika sem ne se die, ya system, ebo non-du kosi se dumienu beboa, program no SIN live on Max TV. Eho ene ye boran crofire so, nyakopo the major leagues around Europe, Bundesliga, the La Liga, the Premier League, Dutch Eredivisie, any de kikaon. Afeso so, ebona kutukubon sem dia, enwa any Max TV, Max FM. Unim se Bukom Boxing Arena. De biaya ho Professional Boxing League. Ya de hun sem nyina ebeba Max Sports Park jumedie no so. Afeso so, Ghana Premier League, the Women's Premier League, and the Division 1 League. Ya de the statistics and all the details you want to know about the local football. And afempo agudi ensema ekoso yemaimu. Your segment bit to say the predictor. Emu ehwampa ya the matches beba ya be more odds. Now so what me twabia dibi. Sounds so any of the big interviews and penifo kukudan omo kasa edimu ewo Ghana any wiase agudi ensem omo any omo atwetwe komo. Inti shiame minima bedwafo efiti joada ekosi fiada ewo Max FM and Max TV. Mensa Kamekao! Now what so dear? Hey, Charlie, what's it? Imagine buying your favorite gadget and driving home a sleek saloon car. Oh, yes. With Max Buys You Shop, You Drive promo, every purchase brings you closer to amazing prizes. Just shop any products from Max Buy between 7th November to 31st December and stand a chance to win a sleek saloon car, TVs, smartphones, and more. Your next buy could make you a winner. So what are you waiting for? Shop now and let's make your dream drivable with Max Buy. Max Buy. You shop, you drive. For further enquiries, call Max Buy on 054-401-9552. Terms and conditions apply. Approved by the Gaming Commission of Ghana. 89.7 will roll, will rock.
Max FM wajidu okita ase. Kumi kasa eye baako pɛ edin no eye baako pɛ menkɛse kwasi ada untumi fa duadan so untumi fa bladan so kumi ututu ka ututu dam ututu tam waje bam watu fie watu bum watu todan obaje bam betu ka kumi kasa that the TM state governor ebe shew. Hello people, my name is Kojokin. I'm listening to the People's Parliament on Mass Morning Dew. Abusia for your friend is Sammy Flex and Opebia Mitier the People's Parliament on Max FM. Welcome to Tuesday Morning. All right, I'm saying I am a kwaba and Famra Max 89.7 Max Morning D when I was Sugusu Awutieno. I'm now so yes in Kongwa. Yeah, Baby D and Komo. Holy Better side you air there. I don't know much a good machine. STI. I'm saying a pioneer, Professor. We have here Kentina Baba to train Komo. See where the ma natural way herbal clinic. Na no pioneer doctor Baby Dean Comedia fa sexually transmitted infections. Home, ye bisane say STIs. Ya dear Ben, a kwamen so and a Benny Peduanim. A kwamen so and ye betty me afa abo ye hobine. And wait ye are. Nan koma e hono ye de atoa so e de amount doc no pay mo akwaba mejo so mesan mo adi kan so one yeah patro bia boko de adaroma my ade so doc yendo wasese anopai ankade empa na ka efe sanka doc edi ni ti ato na yere kukumu nanka nkomo ahodo abusua ho nkomo nanka dok ene na yire di nanso ye hodo ene Max FM atiefo hodo a wonti anopai waptimi abekan ho wa yeda se yo mejum so da masen so dok na no paye pese yeni nkomo enfa sexually transmitted infections ho aya na mpepi ne friend STIs wadaruma yade be no yo medase sene o kan brofu mu no ni twi nso ewo ho na o kire mu firi twi no ba brofu ni mu a eduru ba bia na sexually no na akwasesa kakra yare no ba eto da bia na ba bia ebe fa ba no na enye sex no nko an so edi ebe kire ni nyina de afra na ye ka se STI ani ana STD a ba ko na de ba ko ba na ba ko tete na kakra no akotwe ba ko aba sexually transmitted infection natural sexually bibia efa enam se enna a efa se be wase be mane oba nhiem se efa se be gay for dio lesbian for dio se be wachi ana se efa wanum se yehunu mutokro na enso anka manfo okra ba me de ho akoka ho na ne etie ne se ade bia eye yaremoa ede yare eba enam ana se bibia eye enna enwa wa ho emu obu o ana onfa no ho nkose obi hu na emum kiss ba ko okoje ye no obi enumu emoa ana mojampo a okisi no finisi ase ko na num no akoma na yare obi onso a obi hu mfifire keke atimi akoma obi ayare a chese wa nto yare no ono a wa ntua ka ono nso ya amane hwe wa kwaji ni free enti yenhwe enyarwa horo nde ne OJSS ana se primary school na se fo nde ye kan ese STIs any STD na na se enyarwa nya free namu no ene HIV ono no ya busua pani
ɛna gonorrhea na yɛakɔka syphilis chlamydia koraa deɛ ne yɛnka no nka ho saa nkurɔfoɔ mmiɛnsa wei ɔmagye ɔmu din papapapa firi primary school kɔsi secondary school nyina nwoma mu ne yɛde kyerɛkyerɛ na ɛkyerɛ koraa na yɛhu sɛ nyarewa no bi wɔ koraa ebi te sɛ hepatitis B virus ɛkoraa no nso tumi nam ɛnam ɔbaa no obɛɛma nhyia mu ɛho nsuo ɛso ma otumi kokonya ne nyinaa no ɛyɛ adeɛ a yɛbɛsua nneɛma fa ho ɛna ɛnyarewa no bi wɔ nso a ɛyɛ nnamu yarewa a ɔbaa akɔgye ahyɛ ne ho no abɔfra a ɔda ne yam no wɔn deɛ nka ɔnka ho o nanso automatically no abɛte bi ɛsiane sɛ nka ɛna na akɔnya HIV ɛna ɔnyam ɛna ɔba abɔfra no ban sɛnea bosome nkono ɔbɛwo no abɔfra no nso ɛbaeɛ a wabɛte bi ɛsiane sɛ ɛmmoa no a ɛwɔ nnane so no ɛdɔɔso ne nipadua no mu ɛmogya no mu ne ntasuom ne hwenrom ne biribiara kɔyɛ HIV mmoa no ɛno nti ɛnam ɔhaw bi nso akɔsane abɔfra bi ɛnam sɛ even ɔwo ne mpo no saa mmerɛ no nsuo a ɛfiri ɔbaa no ase no ɛyɛ abɔfra no ho no ɛno ɛnam so ɛna ebu wɔn nso koraa wawo na wie no ɔwo no no oni o na emom ɔma ne nufuo no ne nufuo no mu nyinaa nso yɛ mmoawa ɛno nti ɔde ayɛ den ama abɔfra no na ɛnyarewa a mɛkeka ho asɛm yi nyinaa no ɛtɔ da bi a yɛkɔtue sika kɔgye waa hwɛ sɛ wɔkɔ akɔgye yareɛ na wɔakɔtue sika ɛsɛ wɔkɔ akɔgye ɛsiane sɛ mmarima dodoɔ naa ne kyinkyini na owurawura esiasimi wura wanyɛ baako wura ɔyɛ dodoɔ ewura eti ɔkɔ ha na ɔkɔ ha na ɔkɔ ha no ɔkɔte firi baako ho a ɔde bɛkɔ mɔn foforɔ eti ɔtransmite ɔkyɛ sɛ ɔsɛnde ɔkɔfa na wakɔ sɔɛ obi so na ɔde akɔdue no so wakɔ no ebi a ɔnhunu sunsansoɔ no ɛhɔ sɛ symptoms enti na sɛsɛ STDs no yɛtaa akɔka ne sɛ STI anka infection ana abɛdane disease ɛmmoawa no infective ansa na abɛdane yareɛ nanso ebu a na tetɛ na nyini ho adi etu ani bɛba ho so no na wakɔkɔyɛ yareɛ no prɛko eti ama akɔkɔyɛ adeɛ a ohwɛ society mu sesi akora ɛkasa yi a ama nipa bebree akonya HIV ɛwɔ mmere a wonim so wɔ onya AIDS ne maaɛ etu ɔdwene sɛ ne ho ɔden obi akɔba bi HIV mmoa no yɛ humɔborɔ mmoa ɔnte sɛ malaria ne yɛka wa no a wɔnum yɛ onwo ɛne n'asefoɔ no obetumi no atena 10 years na ohunu sɛ ɔwɔ mu nanso aboa no ɛte mu obetumi no atena 15 good years because sɛ ho ɔden ɛtɔde bia ɔkɔ jogging oyɛ ɔkɔ gym ɔkɔ fuom ba ho ɔden etu ohunu sɛ yareɛ ne tu mu eti ahyɛseɛ na bia bɛhu sɛ nsanwa kakra bi bɛgu ɛna kɔɛ na afei asɛ kata kakra kyerɛw wobɛhu na kɔ ohunu hwii biem until sɛ ɛba bɛdane disease yareɛ na ɔbɛdane yareɛ no a adeɛ baako a ɛwɔ viruses ho ne sɛ te sɛ yɛka biribi te sɛ human papilloma virus obetumi nso akɔkɔfa cancer koraa brɛw HPV no 16 and 18 ebi a wakɔkɔfa ɔhyɛ wo ho a bɛrima koraa deɛ ɔn deɛ so ɔni awodeɛ nti no ɛyɛ ano ɔni sign bi gidigidi ɛmmaa no etitiriw sɛ saa mmoawa wei human papilloma virus no ɛhyɛ hɔ a ɛnam so betumi ama wawodeɛ no cancer abam after 15 years bi after 10 years bi obɛhwɛ no na wasi firi nsuo afei no akyi no na emogya sufi efiri wase ɛɛba ɛno akyi no obɛkɔ no yɛsi wanya cervical cancer cervical cancer virgin foɔ ntaa nya koraa na neɛteɛ ne sɛ ɛnyarewa no bebree hɔ so a wokɔ akɔgye afiri nam no wode bɛtumi akɔma obi afiri barbering saloon anaa salon sɛ wokɔ akɔyi wo ti
na yɛde oyiwan asi utiri ho na fan nam ho utiri ho ayɛ ɔdɛ krrrr onim so wɔ HIV paa na ɔde aba bɛtena hɔ ne nkoka ɛmiɛmfa mɛsere no ɔba bere nsalo no akwan kora bɛka sɛ ma ha biem enti stigmatization nti ɔno nso anka ɔbɛtɔ ne machine de akwam yɛde ayi no ɛne daabi yɛn nyinaa nwomom yɛn nyinaa ɛbɛwu a yɛnwu no kakrakra me na mɛdi kan a ɛne ɔfoforɔ nso ne makyi ne yɛnwumom na ɔne wakɔtena wɔ machine krrrr ɛtwa no koraa so wɔnteeɛ ɛtwa no paa wɔn sɛ yi machine yɛtwa akoa yi anka ɛso ɔka wi na ɔte hɔ dii ɔsɛ mede hyɛ me ho de ama obi akoa nso ɔno yi tire no sanitizer bi ani hɔ akɔ obi ani hɔ ɔde popa no na ɛne obi ya ɛdɔm ne ba na wasan de akosi wɔ kwabra ne tiri gegraw ehi sadeɛ na no ɛmoa na anwu ana wamfa nhyɛ fidiem ama ɔhyewa na ɔden antimi ankum mmoa no na ɔsan de kosi obi tiri ho a wotwa nipa no bi ɛka ne odi twa no na HIV na hepatitis B ɛmoa wa no ana sɛ virus ahoroɔ no a wode bɛma enipa no nso obu wa ni tiri ase ɛho a etim ni ti ase no ɔkɔ ne yɛde afin no ni tirim dwerɛdɛ oh sister uti wo tiri nyi o wɔsɛ na abogu aseɛ no ɛho a ɛtaa ne tiri ase no ɔde afin bai nyinaa ɔde bɛkɔkɔ no obi nso tirim ɛmoa no wɔ nipadua no ɛtɔ da bia na mmoa kora wɔ obi ho no ɛburu 10 million ɛburu 100 million eti adokuru na dokuru ni tiri ase ho anyina ne ho mfifire nyina ɛyɛ mmoa eti o ɔbɛtena wo nkyɛn ɛwɔ kaa mu a ne ho te mfifire wɔ torɔtoro nim no ne ho mfifire no ɔde twi wo nsa ho kakra wobɛkɔ no ho nkyɛ na wonya hepatitis B ɛne ɛno sɛ ɔhyɛ wo ho a ɛte sɛ wohwɛ ɔwɔ faase school wohwɛ na adwene sɛ ɔbaa ɛhyɛ wo ho a womfeele ayi bia w'ani bɛba wo ho no na womfe ɛyɛ wo ya na wachi ɛyɛ wo ya ɛsan sɛ mmoa no akɔkɔto wɔn nkosua gum a multiply a kyerɛ sɛ wɔn adɔɔso afei wobɛhu sɛ wachi yɛ wo ya womfe yɛ wo ya no ɔsɛ bia na mattress no na ɛden na wokyia wo ho wokyia na ha wo wokyia na ha yɛ wo ya na wɔboa no ɛba onufu ase no wobɛhu sɛ hɔ yɛ wo ya afei wodwunso yɛ yellow na ɛkyɛ sɛ de yareɛ no ɛba o na fe wofu udidi a unse wofu ho hepatitis B enso ubo se wofu no ho hepatitis ne kire se hepa kire brebo titis se tis ne beduru opana kire se aho ye ka signs tis rheumatoid arthritis ne kire se waposo no dompe no eni muntini cartilage no ahohu bi bam etini ye tis prostatitis nature say prostate na aho tes bi ba opɛ okɔ hospital na esu hu eti hepatitis nature say emmoa bi ɛwɔ mu a ida say hepatitis B ni C ana na edidi nanim ahoroɔ no ebi no wanya ana say enya mmoa na emom yareɛ bi anya mmoa wa ebi a wakɔ nsasɛm bi ɛna de no abɛno no oyɛ lab a obɛhu sɛ firi mmoa wa neba atopamu yare tse gonorrhea nom ne chlamydia syphilis nom de akrachefo yare dodo na ya akrachefo esan se oko parliament o aman panimfo MC so DC so omunyina nya because common nebu o abakura no body no na fight ma se enyini hu adi ebu gonorrhea betimi ne mo no betimi aba mu ba obody no etimi fight no through the defensive mechanism eti hu se eba se nipa no gonorrhea na no odin no otema ene within 48 hours cause 72 hours ubenya ene na do akwadaro ma wadu head na boayen ensenkyere ne ben ene ebe hu nipadua ne ma kyerɛ se yenya HIV yenya gono yenya syphilis yade we ya keka viruses ahoro no na eto da bia ensenkyere ne bi bantem wo mre a oni padua no awofu ne ho akyɛ eti se biribi be wuramu a hu se body we de adwo dada etimetimi adidi mu akyɛ body bi nso wo exercise o ye ntino ensenkyere ne nyine ho adi
kosi se be ma no yare na nkasa yenhwe obu o anya chicken pox epen eye virus chicken pox no manya bi pen mo saa nipa no virus na etimite kwa wa anu maduro kura chicken pox no no otimi yira saa body no shingles ananse enso ye virus se wa anya careful na no nso ba mu a eyi ne hu adi ntam because na damfo bia prepare kwan dada chicken pox no ana se wan we ye na se your friends say shingles ananse no ewo mu eba virus anu so ye virus anu hu pa tini yasi guwa behia na ukowu no na se virus na ono no ya ananse no wo mu a otwi HIV ntam so ukọ no obi o HIV koda ono no de na dampo papa ono na kokra na ekra na ne best no eti ono a prepare wa ma ananse no dada eti HIV no otwi no na eya ne nche kra no ayi ne hu adubo so hu na sisi kakra ewo mu a obo se ohun ya obasa bi na tekọ ekire no afa obo se ensanwa bi begu ensanwa ni gu a ase ebaaye na ayese no apese kọ wan fight ne kura no abekọ na je twa no atoto ohun na mani HIV dey okay HIV no na eyi ensanwa no etoto ohun na mani ensanwa no o de aduro fa so kura enko enti bia wo kwakoto pa wanya kala bi eya check sa na mani nyina because system no omo enum antiretroviral drugs no omo enum enti hu enti once first symptoms ya ya kire obu akura o hwe ya na me treat patient bi mese owura edien na ha o meme de mahunu edien na ha o se onimu o akwela abo baabi meme hunu no mahu sade no o hepatitis B o san o HIV o san o syphilis na mehwa ne body no hunu se hepatitis B ne de ehihye nani ase se pompom fe ama na fukura ho ana HIV no nso ededa ne ho ededa ne ho na mani ne symptoms no bia meminim no ededa ne ho ema ne yemu nso hwie pra odidi a na esa sikire etimete symptoms na o kan no hu ya no se ma misano direct enam se wo yare bi ka kire me o se da bi oni hwe ena me friend nurse o hwe no enim bi sa se ma hu symptoms bi ena o se an o na o ka kire no nso a onyini o so odempa yetutu ase where virus ka covid ba ya no ka sofo kora nse nose mask covid ba ya no sofo kora to ne dem kire na yire se on twe ne ho kakra na bia na okọ amontin ko di bia na odi bia social distancing eti ase enu kire nyansa se virus we atopan yare enye empire ne edi tu ase ukodi wade a osisi mu bo asa kokono no na sofo ejina obi oti ase enti untimi anti symptoms ni bi ni se fa HIV na wo betumi aye omre afa eduru severe stage na uyemu hwie na wo so te afa hu se mu jakura tapen afa ohunu mu hwenro unipadua no se wani etotom ani no etotom wa wonnom antiretroviral drugs no num bi no akoye ace no HIV ne de emeka safi kura show emwa no woni pa nimu enkoma na yare a hwin show ba emwa ne be dooso na woni nipa ne kosia obetumi anya bi go minimo obi a ono obi te on te wo sa waafo obe ma wo oba ani 4 years omuguso te ho oba no nso wo obi nso obe ma ni 4 years o se wa no maduro no nti asoppress no etu oguso te bombo ho ote ho emfa no ho ena biem medical hepatitis B dia no nso se wa futumi ho yanko gonorrhea ni America ye kasai obi anya gonorrhea atia ka ne so ofre again na no payia no ese ne 4 days game na ekoye na owura otimi bi ofre so ho nko kan direct o
Adoko ka go na asem de asasem o ka hwe manimo. Na sa wa ngasa na anu nkomo ya yedi ye. Na say dok ka asem o ka hwe manimo. Na anu nkomo ya yedi ye. Me ko ya me nwanwa say o ya ni o ti e no. Ono so adi ne say eto na me. Anya me nko a. Ngono ni de ye ku milai mu a tie ne do agutu no. Na ne tie ne say be ma no etimi nya symptoms ntam ewo gonorrhea ho kura se na oba no kra eti be ma no ko ya eduru na nsa afa ni boxer sha na obo se ensuo bi omuna boxer no ni be ma no akire asoma se we ni we edi atu aso di super glue aka Jesus afa okotra do business so okochima na ti bori bobi every be ma nim so na aba betom o ya da ku biro e be bo ani so na betom afa na to na dwendwen no aso na bodwe o si abayo ya tia mame makote afa ofrege na oba na umfele hwe janese me erian me fe na wakofa bibi aba uko se queen oba be kase wakofa wade ya mame biemu o na odo yare nam o yakwa me ma ho biem o de asem to me so ma ho biem enso ono no hu symptoms ni ntino o de amount easy edu ka ma de etimi so mo ho che wa che se no ono no o che won edu o de amount easy sana o ka kire na wa hye na ni wuo oba ebo na de no ho ban obo ne twan ho ban aha enti do ka e ba ni se ya mema ne biye wo ho mo nkan Debi onka etu obeba saa na na mu nyina mo de chicha mo ho we tuma we nu ya to ma we eti se kan oba no so a no oba de kan de a o bisa kwagu yenko drasto ni yenko pedro ono kura betimi akota duro no abraw because nim se u be ma de we ni wuo no wo fam ma wa dwunim se we ni nko wu gidigidi ba u ko ka kire oba no a symptoms na se hokeka no ana se na ya se ne ya ana be ma no ensu be se ne be ma no na ensuo ne ba bebre a ebetimi ama ayese efon etobu obefro doc me be ma no ya na efon first na ntesa obebisa no no o se na ensuo efirimu ba menya gonorrhea bi na esa na be ma no efon ne tuo na echinchim ne ho enim se ne ada ne safoa ebi apono o de otia ma ne ha mechire na duro eti ebasa emma be ma no mu ahoden a ye kan se corpus cavernosum epushi emoja ba be ma nim ema ahoden ne de sore no ene wa adwene be kan bo mu a ohun kra ensore because adwene no edit red am won say no baby am ko ye de man hwe yi a na mi kopira afa ebedru baby na ohwe moamoa ohun say hwana nka say ono odi awreho ma be ma no eti edru baby a ubun se yare a memfa say syphilis na asefo a ebetimi ama ekuro abatoto be ma no ho eba na ekọ syphilis ni nso di mu a kwachiri a ose etimi kura bu syphilis na abe me ene na eba me nfa be ma no eba se ba nipadua nim na syphilis ba be ma na ekote ye aba afa me be me ma ba nipadua etimi tutu me sinyina o sinyina be koye severe furo ba soro o sinyina betimi e weak because moawa ene biemu nso no ebetimi ama obema no aho odene na nkasa no eso ati wom infections no yawo ni nro wo ho ebu wo atete no gentamicin ni we tupane ni bu wo ye de wowa o to ba gine wo se bare na mu hihyew be se miriti be aduenu ansa no se yi we de makodi akoji yawo doc okay gono pane ne de wa ba de na de so boy me do foforo na doc pane ne de doc o pane na na yese koda o timi na ji o be dia jo ni na so be da ji wo za tete no first kai no pa no me de amam bi France anfu eni nyanya na ne obo ya na sese no enipa dos mo wi asintitite no mo ye duro na no mo ye mamu pi
ema hoɔden gyinam sese nipa dɔɔso ntinu yama mu ayɛ ha na hoɔden no etu ebetumi de abɔ wo to asese wo ba kwa nkosi hu otumase agye ko penya bi ɛne natural nneɛma na de nyankopɔn bɔ no sɛ ne ɛte na ɛte na ne odi awɔ nsanfuo na wabɔ mekan ma kyerɛ duro gonorrhea ne chlamydia sɛ wo sɔre ye ko to otopan nansa ana sɛ bosome kura ba wakɔbɔ ho pan ye be ma no nsensuo firi mu ba ebi a chlamydia ensuo ni bi wa yellowish ebi wa creamy ebi wa no whitish kakra ebi wa kura nso a hwe nam suru bi na slimy bomodin se odi nyanya ebe fra wo nwono na waposa no raw afran sanfuo na wanom 1 glass disposable cup no kra dok we ne wa hia duro na wo kire gono ene so so de no ahya se ebi bacterial infections ene viral infections no we no fight no papa nyanya dok sambo boso biom nyanya ene bitter leaf ofa bitter leaf no na haban no 6 na wafa nyanya onsama baako na wabomoden aposa oposa no kama na de afransan fu obepu ahuru na wanom 1 cup anopa awia anumre owura atro bitu wo ya MPO o ya assemblyman o ya MCO o ya DCO o ya ordinary person na onam ba bi di udwa o tro na de awia se ede ohaw ba bia no ede energy drink ede minerals ede entuomunum ede ahamu atopanwo ede saa niema no so ema yare ya nto ebu okra odi koche obu a wasidan ama obi ba atopanwo ba ko de dada no ba ko pe amana konya yare kese woni oba na yo oba ho ofe me sidan ama wadi kan ajimuka enso no ne na ado wa mana sidan wo ne sa chiko ne yiri ni ohawo ba sa chik no ho no okọ no wakote no wom adean ya HIV afi obo se obode no first day obo se HIV no obode ni nyina onankokom nyina behunhun te se ne wakobo kro no ese kronfo mu so nutra no obo so opieto kura se wa na ya woro because wa ho ade na wo mu no ejo viruses and se gonorrhea and chlamydia eno kura no gonorrhea chewo so pa etimi kotwe yare foforo ba etimi affect oba kura wo se wo etimi kura stop wa wo se onwu da na wo ye oba na we be makura na affect kwachiri a etimi ma ekɔwe nkwamɔdo nkwamɔ ekalomu ene tetare enti bomodin se niema kyerei African medicine purely undiluted medicine a work ensanfuo ofure kura pembe poiso a obenya nsanfuo nyanya common awonwono common bitter leaf kunsia nsia ena nsanfuo onya krowa ma ba ko na oposa anya kura no betumi anum 2 days na wanom onum a within the first 3 days ubon se ensuo no ni abata wo nyina abapiagu ebeba anasa wakọ ajanan kura wachim a ebeba dwuro agum anasa wadun so wie no kr na abesen na fe ahye ni aka wo mu nyina complete cure we na ye cure eye adwuma enye sohwe prevention ebeba say control enye management of yare ohoi me kama kira say manage yare da nye bank yare enye sika kura bia no manage wa pe bank manager dia to ye ni disease manager na emom ne ono de aduro ne ebra wo no oho to wa ebia na nipa 1 million ena enya gonorrhea organa ena yakofa factory abesi wo na produce enipa 100 million aduro na o de 1 million aduro ma mo 3 days na oho to wa enka no expire na ofa nko shop mu so manage na onim so betumi aso ba o ma duro na no nya de nsa na ebesa na mo be numa wo be to apro 10 years na oguso to kosi se oboto mbesa
ɛna adeɛ no nso no wofa aduro for 6 months I can say acute stage ɛboro 6 months ne nkɔ a aduro no ntumi nya adwuma bi mu mmoa no fa aduro no te sɛ ɔmo gya duro wode ma no na wode boost mmoa no ahoɔdene because wode ama no ate sɛ ɔbaa na so yɛ den da bia no wabɔ ne ma ɛbɛduru baabi no ɔno ana bɛkɔfa mfe abrɛ sɛ da ma bɔ glass no nti gye bɔ mmaa aboa na wode aduro no ma na ɛdɛ hɛ no ano asan asɔre no akyagye wo boost no immunity enti fa wei ne sɛ wo ho yareɛ ɛmfa nkorɔkorɔ yareɛ no dɔk fa bi ka ho na yɛnkɔ yɛnim yɛnhwɛ kɔnkorɔma mebɛte unum sɛ mebɛte dɔk meba no yɛdi kan no nyanya ne bitter liver ne nsafu no ɛmɛma nko ana ma dabi ɛmaa ne mmarima nyina okay ɔbaa wanya gonorrhea na wode onim koraa wonkɔyɛ test di kan nom no nansa ne kɔyɛ test no wote aseɛ na ɛfa fight na hu na ɛbɛbɔɔ no a ma wɔngu angu hɔ na ɛbɔ mmɔden sɛ wobɛfa aboro mmere a ɛbɛkɔ ne so ɛkɔ a fa yɛ waduro sɛ wonum nsuo da bia fa yɛ waduro afei yɛnhwɛ wei ɛyɛ kɔnkorɔma ɛyɛ nwono ɛsena wɔ nwono kɔnkorɔma yɛ nwono sɛ kuni na ɛyɛ powerful papa sɛ wanya syphilis wode wɔkyinyaa yɛse o syphilis wei deɛ afifiri nkwakorase kyerɛ sɛ ɔka obema no baako sɛ ɛfɛ a wobɛkɔ ne ho nyinaa tutu ntokuru mesrɛ wo bɔ mmɔden sɛ kɔnkorɔma wode ɛne syphilis mmoa no ɛbɛdi asie gonorrhea a ano ɔden pɛnsanfuo anaa pitoo ne buru no ma pitoo no nsi wɔ muru ma nsanfuo no mfɛmente ne yam kɔnkorɔma yi wɔn sɛ mato mo ha tiles aseɛ hɔ ba watumi atuto kura fa tiles nim apie tiles ne so mo car park hɔ a ogyina hɔ a ɔtwɛn building mu no ɔmanfoɔ atwam wɔn sɛ mo hanso ɔmanfoɔ fa akyire obepia a ɔhwɛ ɔmanfoɔ anim sɛ hɛn sɛ gonorrhea foɔ moduro ni onu mudi mi gya hɔ ebi si hɔ esi akyire hɔ ya no mekɔbu no we de obema boy sia kotuo ya duro papa eti we de wada oyam keke na odi afra puto mu ma ya muntu ayi mu anansanfuo nteni kwanse mutu na wanom glass ba ko anopa awia anwumre odi edi na otwe a mesa ba ha me ba onipa no a onom ye no wa onom no frɛ na kyerɛ sɛ na anom nom konkroma ne nsanfuo no ekosi hu ana ankosi hu enkomo ya ye ne professor Wiafi AD obedwane e wo ye YouTube ahaban na doc AD hu adanse ne kura no sese ya ebia na wote se me onhye da enimu haban musa enti ukọ YouTube anu abo Max Morning Dew YouTube Dr. Wiafi Akente na wo ho a kyerɛ sɛ haban na hodo nyinaa no ubenya ho kwan anya bi ahwɛ sɛ na wokɔ na wokɔte a obehu ahaba obekwa kwɔte wankɔte pa lele na kyina bi wanka sɛ sɛ na dɔk kyerɛ na nya adwuma nti wa bra bɛhwɛ eti we no na yɛ syphilis deɛ no na ɛso aba wahu yɛ hwɛ adeɛ bi wɔn sɛ ɛha no obɛka sɛ wɔn sɛ we na haban tu ha between ahaban baako nyankopɔn ɔyɛ artistic way pound hwɛ adeɛ o wɔn sɛ haban no wei etua ɛbɔ ho wokɔ ne next one a ne ɛwɔ ha no baako pɛ ne tua o ne ɛwɔ ha yɛ naba ako ɛne apatu prɛ agyampa saa anoma no ɔmu di naba no eti ha yɛ naba a ɛbɛ so atɔ fam na asan fifiri foforɔ wobɛ ha nso ha ne ha etua wɔn sɛ ha baako pɛ ne wɔ ha nti ayɛ 2-1 saa ne nyankopɔn bɔɔ no wɔn sɛ ha nso yɛ 2 ha yɛ 1 eti na ba be fifiri ne nsa ne baako ho nyankopɔn sɛnkyerɛ ne ɔde bɔ ahaban no na ɛwɛ ke papa sɛ wɔkɔ fe baabi a yɛmfe mɛde minim baabi a akɔ fe yɛ ama ɛde nyarewa bi aba wɔnum wɔkɔnya enum gonorrhea ne bi a mesrɛw pɛ kɔnkorɔma haban na wohoro ho na fa to wɔnum na wesa chimanka atwade gu wɔnum tie ne me kyerɛ no enum gonorrhea obɛba wɔnum wobonsu wɔnum wɔyɛ fitaa ɛwɔ wɔnum no ha ana ɛwɔ no ayɛ sɛ yellowish bi ana sɛ mmɔre bi
a ya to apetew no mesrɛ wanum obi enu awato mɔre ebo obi ebo ano so enkowura wanum wanum nya gonorrhea ana chlamydia bia infection fa konkroma no to wanum na haban no mienu ne chima nka atwade nsuo gu so na we owi a mane nyina wanum te sɛ ne wo we ne duawa no enu nti na manka sɛ koyam na mene mepɛ sɛ ɛka wanum no ebe sɛ 10 minutes na mene mmoa no ensai mmoa na ho odene enkum mmoa no sɛ syphilis na ayo na ama osiase efiri moja na osiase etutu a mesrew hweyo ebetimi ekun yare na wakwaji ne freeze ano ye careful bomodin sɛ ne wa ha mu hyehyw ohwe asehyehyw yankane saa yanti ase meka won tohwe a enkran ha nipa he na tintohwe ase ohwe ase no be mu ehyehyw na etwetwe no mesrew ye careful fa wei ebon ho ban tu ase enkotra on ga se ukobọ mpa he bible obi nu ode bible akoto adwaman be ma eso a ukobọ adwaman na yesu nyina obi ukoba ya de yesu beto so be remedy emfa we ye sofu o na ye imam o na ye sheik o na ye hwan adwaman achede a ye tuya ho kasa age ho yare ye te se gonorrhea syphilis chlamydia ene na sefo se hepatitis B na be fam abo entimi ma bible mpamo no da Quran entimi mpamo no fa konkroma se ne me kire wi ya na fatu ase se wakwa koye na ade no na atia ka wo so a mesrew enkoblemu nipa no ebia na wo san kwa koyo biem wo kwa kodi mesrew wo kwa afaduro ni bi ko kire so no so ni anu maduro ni bi because adwaman adwene won enye adwaman wo de atopa adwene menkan sa ende obi de adwaman na ware ye normal atopa adwene etimi ma fansa mampom wo be fansa mampom akokuru na to aso no so anadu tu a wo afa singlet agu ko ho a wo ba no na be mu se sensa manfo na ha no mote wo na kwa ajedu na ntirimu den no ne saman no so san hye wo na abeka se ye ba bia maduri nye uwe ni mu akatesa uwe ti akatesa ho na abedwene se tumirika ni atopanwo etimi do kono no se wo ze nyankopon etina mu a mu se omo de omo twan Yesu ni omo de aware no ya na ayo do atopanwo etina obi se wo yare kura me da ho eni eminu nyina bewu eti oba no wese ne wa nome yare no ode ama ho be ma no wese ne wa kama wote ode yare na ma wani bonu so antini hu jan no your beauty over sickness saa dwene she otiri mu ani ode bewu wo hwe no a hwe ho bi hwe ho nya nipa no enye saa be wia saa kwakote wo be no maduro san reinfection be san ba enti misrew enkoye no odo yewu asem odo ye sa ho yare fa no hye utirim eti ni ma kire o se enuam yenu adwuma pa nyanya konkroma awonwono afa yenko ebia na odie no edo hawa bawmu ama atwetwe asan ba afa hu se o so te HIV ho hepatitis B o etimi ma so te pa na hepatitis B kura de no sukura sini no ne hu sini HIV na oman no ayetimu Ghana no efene bi ebeba bia na yaje no aye na yadwena agya ne aka no hepatitis B ebetimi asane ni yafa nipa 7 begina emu be 4 obi hepatitis B ba yafa nipa be se 20 na ebi ebenya bi mu 1 say HIV hepatitis B esane 100 more than 200 times faster than HIV. Esan say obi with HIV no hu fifire twi wa unya by hepatitis B ubetimi anya easy. Obi wensi tihi no hepatitis B na ekoprogu hu na wa anya careful na obi ana ne mwa na woni mu dose ne hunro mu nyina bi wo obetimi de anya ho.
obi atopan baako pɛ no hepatitis B atopan wo baako pɛ betimi di ama easy ba atopan wo baako ebi wo ama HIV no ebi ana mmoa no kura no omo no so ba hepatitis B mmoa no multiply faster eti common every day me hospital me hepatitis B patient obi obeba no na nafua hu HIV dey so wafu hu hepatitis B betimi ama o cancer wo brabo nyina ba hu afi odidi na kogu ubo onum nso nsama baako untimi nom nanso enro a yede ma say yede ma na hepatitis B no yede suppress moa no say duro na be felu kidney enokura na maka no moa na enro no senye purely plant medicine me hoi me hwe complete o hepatitis B yare no a se wo ko military ere ye ko hunu onwo ye ko military ye ko selective na nsan ya chechemu se omo ko various places no emu 40% ebe feli hepatitis B ebe feli won o ko military ye mfaw o ko fire service ye hunu se wo hepatitis B ye mfaw o ko police ye hunu se wo hepatitis B ye mfaw wanya opportunity wa bompa pa enya obroni loto enshira American lotteries Ghana de otwa lotto eso yo bonsam nana ba unya American lotteries dia osofo unya dia ode ko Ghana dia osenye enso udi na de koto aso da yim dia ne ye esan se o kakra wan hwe be hye no Ghana dia na triki nipa na burochire dia na ne atiere se wanya American lotteries afa o kwa America ye koyo test ahoro awe se o moja no emu ya hepatitis B wo mu a ye mfa woda ye ma onko da esan se esane ntam enu ntino entena ho e ma ne nokro sanya yew na ye severe abra natural way me wo kwa asema he ya natural way heba clinic ho ye be hwa ma ho ato se me ba me de papers ni bebre be chere because we na ko TV so before after eti La Paz Community Hospital so me da o mase any Pentecost Hospital Inkum Hospital omu nyina nyanyaro wano patient na or refer won ba me hunu doctors na nimu da enso ofre me as a doctor we have ye patient mi ba wo enipa bro 20 what from hepatitis B amom ho atom we say enipa be 10 ba wo ye refer omu free ena omu ba wo eba emmoa wa ye HIV moa no wa ma maduro ye ba no not detected complete ya sa mo matena fia be 5 months ya sa check eni ho biem eti ya bom hepatitis B vaccine eno ya de a me de bo La Paz Community Hospital abaso on ya de pa no mo je bibiduro nsudi eno ntino se mo kwa ahyeman na me ben jala hotel no unya from number no kwa de a 0245 159547 0245 159547 so we be nya hepatitis B so o ma me na wo no de ma wo awom so o benya no wo didiem so nam o nantiem no enam asem so wakonya HIV na nam nyarowa bi se enam bibi so se atopam se abubu mawrafo yi your friends in Libya fo ne Malifo yi a won bubu amanfo mawra cafe en wo ko bubu obi die na atwa no en wo de ehura fa no obi okra no de ntasu afa no so no de ntasu ne fa blade na no owo bi o si woni bi o cafe no de abemian en wo de ama wo bra na yan fight no se o kidney na feli nso a bra mani hunhuna da o create na nam 2500 bra metwe ba bedru 120 no kwasem dog wo se wo kasa no ye wie mfrase wo HIV no wo se wo ka se obi wo ho no mu obi obetimi akoba brain shop ama chese blade anase bia machine no etimi atwa no ama ye de ayi obi nsuti amenenya yese eye enamu yade na ekwa ne se obi awanya bi because say ye ni ti ama machine atwa ni nti obi betumi anya bi ya sate ne mpani nsem se minim se ye nokore scientifically will prove so dia ya te ne mpani nsem se HIV yare moa wa no enframa fa so a na wonu awu
enti esi dan na yeti blade anase bia machine ti metwa wo bi na bia machine ye dey ato for sometimes na ye be fa yi obi ti foforo so ni so betumi o kan from afaso yi obu okobu atopan obi dan mu fancy so owi e wada baba na ha mu mframa bie ni we chance am mframa no fan yi bo fa wo se papa kan mframa fa ho kan ne kan beti ayira wote ase ba na wo kan no salon no mate ase se uyi nipa no na ebia mframa fa so for some time na o de koyi obi foforo a atwa no a o de kwakotwa ejina hours ana ejina emwa no dodo e wo nipa nim obu wa ne mu mwa wa na chen kukodwie bebre prekeseme etina ni echi ntoni kura otu na ne wa to ofita no kura eyi a emwa o etina osopem ekura no emwa wa ne bi wom se obu wa ne ye kotwe moja de asin obi so wo hospital se wotwe moja no na wa anya careful anya nhwehwem enipa ko hospital kotwe moja mamanfo emu 35% oni HIV a or syphilis oni syphilis a or gonorrhea virgin anka ya den obi o ya virgin okonya HIV baby a wokoye niti ade a odi yan ekika no mawre a obi ebubu no mawre amano ekwan ho blade no sharp object HIV muwa no timi ko ho hepatitis B muwa atwa obi nko a ode betwa nko a de ade nchen so ni be nansa emuwa ni hu emuwa ni bi wo me stubborn onu ho mo nzo hiem kro mbenya nkwa omuhu dog mama san mi se we na bia me nua kumi ebeba mu a yada so gina yen HIV no so matene mpani nsem se wo ba na HIV eye ema ene emema famu a empempi no se obema wo bi a wode ma oba no eye quicker ana eye easier than se oba wo bi a wode ma bema ene ho asem tese the reason is bema eno da wi a ho obetimi de ahuro kura ko ohuro no bema ho obu ono wada wi no na wa kobusa wa agu no ho no de eyeyi na wo ba no de ya pia gu mu won say ya de na bo pan ye e different from ya de asrawo apero wa what you say ade no ya de asrawo wani otimi kokoro na ya de abo pan ye ewura ni padua mu no wo ya dan ko pe egu enti the simplest scenario me de be man wo sa we no easy so be ma pigu mu a saka omu the injection bullet woni nyina ya se no krobo straight bullet straight eti easy eti na emma dodo na kari won kari a wonim no ode akoche yo obu a obema bu a wu ja no a enya ne yehu ode yariam ma hu din eti oturu kwa se obufuo na wanga sa emema unze onu bema no ho unze obema bu won so awon o wa adwene papa bi woni tirim yare na wakote no osuro so obeka kire ne yere eti wokofa nkwase ade bi ba fie no wa hede jimi ne ho onyini sa o plan jimiye no wa hede jimi ne ho se oba no buafu gidi no dia plan me no hu enware biem na ode adwane atwene ho wahu mobo da onyame ase anko de betu asra o se cham na ne oba bu ni kwase ande so okofa bade a otimi no da bense mpen dakro rough je pum ene ni sika kro otimi yima o se je ode ma o ne yire no wo so o se pia o ka te se ne wa kwa shewo line no yo no ode eja ho doc yada se utie e ofie wo asembisa bia de ma professor Wiafia Kentina betimi abamu na de wasembisa amano na wayi wano ye numbers ni 0550055522 ana se 0551 598321 0550055522 ana se 0551 598321 o asembisa bia de madoka obetimi abamu na doc ayi wano yo
etina Grino uni bibia dia na me fa ba ko me kan anum obetumi enya yare na fa turumufuo no wan kan run so to da bia ya na nkwa chiri turumufuo no gay any lesbianism no spread yare no faster. Okay. Esa se fa ade yi pa onipa to koko san bo sabi mere ma kan ro ebom na wo do be ma kwakɔhyɛ hɔ koko yi pa egu ho ana wo ye ne dan pa nso anyare wa na wo mu nyina no ye de asra wo te sɛ ne wa to gotam etimi pai sa sɛ pai sɛ ho ɛhyɛ wo sɛ oyemutim na wo kyem a sɛ ne koko timi pai no okay ukodi nsa nsɛm nyamra nsɛm ne nsɛm hunu no na ɔkyem pɛn na wuti anya yie na ekuro nim kɔbere a unya ni easy yanka ne wura because we ase no kura nkwala o ma ba 6 months akwala kura timi fa no ne ma me phone timi bo password akwala fefe eti wanyini dia na kyase ye mu be enyaro wa nam turumu fuo iso ba no mahunu bia untimi nyina ho bon kan one tu nyina de ade abɔ oba wo ba ya hwɛ wankasa oba wa wo ba na ade na gya wo na ode na gya wo nua ba na wakɔtena burukyire hwɛ a wo de bɛhwɛ wo ba tea no no akwala na ida sɛ ɔma wo nua ba no ho kwan ma no emuli no ɔbɛsoro wɔ ne so ana sɛ wo nua ba na sɛ sika bi a wo de ma ne ma ogya bi dinti ɔbɛma akwala no tirima ne de ama wagimi akwala ye bema onim sexuality ehun ahweso de etu okọ school na esan se ska ho nti ye krokro no ne nyonko bema betimi adaada na bunetu agum saa no ode saa wani beba ho so no obi wo classes no start ye na jinsem obi wo JHS no start ye akwakodane asema ma wanya HIV afa ne to okọ bisa no a obeka tro so a virgin because ojuni se tadua no ono nde enye ono no odie ono nde ono no oje efa sabe na tunti no odune se normal ewi asire se ni aba no se ya nkasa ro a omonte because ade no ya ka ude ho akoma sa suban boni wei ehun yare ba ube mo bo obi se me de sani ametu ye yuku no me yare kura na me nya HIV aye hu esan se me bosi hwe oto na esrade ebedu se fom me hu mahunu obi a ne to ba ko adwo sitire aye flat aye fam aye se ne na kura ba ye kase ya chese aye flat ro ba ko tuya ho like me kura ma hu bi da ta sister me pen wan pen ene wi a che hu ze de ekodi wa ukura ene ma wo wi ase no yen won kwa no ma me ka sem bi nkyere mu ma obi na ada o se wi ase beba wiye una wo bekwa wiye no kure o pa yen komra 5 million years na oni mu via asase we adi bible ye kan bo mu na enu 2000 years o 1823 ye di first Christmas o Ghana ne bi ma ba millions of years eko asase we nyini ya nyini no enti untimi ma prove say 2000 years no ba kire me say Yesu be firi wiem asi me nka se me nyi Yesu ni me ji Kristo sum di ji muslimi sum di me ji kanka sum di me choose the positive side of every religion so I move by way of life but not religious mindset and fans otrim say manyansa ma ni emre nche eni nche enka say na emi wu amekọ ya bi o de fa HIV ko du gate na no ye bepam dog ma me nsan emu sewe obi bi sase eba no eye syphilis no eso a empempi ni sade wo kan ye emema no enya signs and symptoms ne entem esene ema no wo se nipa no ekoba ne se oyoba die na ebe dadie amana hu se ade we die emi se ebe anipa semesi amene no kwehia mu na wodi gono amame social media is simple ntino ama bibia yen kan wa ha no obi esua ho ade ansa na symptoms na eba nti ade ne yese boboba o se ka yadi bia o se bia onye test kura no we hu se no ade ya ohunu ye ye okọ kan hwe ye die mu nye o ti ase etu be o se ni be manu ekeka no na ase ano femfem no
afe obo so obebe ne nsuo fitaa bi firim etu obu okra obo ne tadua pampers tadua na da nanim no ne beema no wa bo ne pieto te se ne ye bokola okodwum so pampers no diapers no obu anso a obu so na ya ase ye ne ya na fe ne beema nim hye na ne hwewa amoa na ayese seserebo nso nka ne hwewa yi enti se paya ba ka te se paya nimu na aduane emu ka ne na da bia da osensen nanso sesei no ohwese ne ade ne ye na beema ne timi ye krokrowa na atwe ne tikom na san pie afa bi okra okodware no wa hwehwe mu a ohunu ne beema ne sesen na ha na beema na mem onso so awu ni two ka unya two na nka mem by force eno enam so obi kura akwakodwo so age otwe ne beema ne pie wow osom buwa beema no etwe pie nanso nka dwonso kan wa naturally obeema timi sore wani bebe kuma se wani kum kakra na obo se obeema no ne gina so na wotwe nie na wotwe miensan ye ohunu bi na wohunu se no ade yi adi yo ebiem nso ebua hu symptoms bia enso na hye wo hu dog ye hwe ma na side no ema no nsuo betimi agu wa se betimi ahyehyew ensuo se gonorrhea se chlamydia and syphilis ni nyare kan no ensuo betimi agu ye yellowish se gonorrhea na chlamydia infection yellowish ebua na ayan ho creamy ebua ensuo no hwinim na ayan ho insipid I make an say clear na aye slime kakra ebua no wase hyehyew ebua no be man esan kosie biemu na wase awro ono oba no mpo a obema bu ono oba no mpo sia no ne be mamu be ne yasa afe obua so a have sex obema no na ne be man ho aisa awro na ho eho aite etwitwa ebruzi nanso no the lubricant anase odi akanduro bi fa ho enso na nya akanduro no man ye smooth nanso na sto eho awro obu a afi ono oba ni sia osia baako no first no obo adwuma otimi ko 1 2 3 afi bedru ba bi no okọ baako agisa de a chance na san sorry na atweko afi bedru ba bi no na be ma ne nam no kra na eho twintwam na ebu o ansanwa aba begu hu afi bedru ba bi no obu a oba na okodwunso kra o dwunso na eba na hyehye no Johnson hyehye no gono oba ne de na be ma yi oba no be ma nso timi nya ne sa na mu hyehye no afi obehunu se atenka na ope no atenka na ma na emu na ye yaw na eba pain or have sex no afi beduru ba bi no na ya ase etutu no ewo mu na be ma de timi je pre wo be ma no ano ba oba no so emu no enso timi ehyeso na ekaw ni nyina kyerɛw sɛ uyenya infection yes yo Escherichia coli E. coli infection na enam ajanan moawa a eba wase etimi ede inflammation eba wase eno ho ene wo ne enam atopa enamu na eno no ye viruses bacteria ene pathogens ahoro no eba yeast infections ahoro no eno nso ewo ho etini nyina no won symptoms ebi ye similar obu o nya hwe agisa de yare na obra no ntina yes sexually transmitted infections and sexually transmitted diseases say ya dodo na ya kan sexually transmitted infection because who say disease ba na infection na ho eso na kwakoduru disease level ba na ma o symptom it is asymptomatic dog ma mensan emi say we won say wo kan wo ka say yen treaty ye gono o ka Betalive ene ya haben konkroma ena ensafufu ena nyanya mo obi say woni ensafufu wo ni area ho no mo na obetim dia petesi afra ayana ohene wo timi atu anamo Afrika so abesia konkoko akoto atopa na ma o yare a untimi Afrika so ankoku apembe poso halfway wako long journey akoto atopa nya ho yare
na wa ofra ko akuapem bepo so akopensanfu a wo se wa wa hwe yi adakura asamba to wo apart from ensanfo untumi mfa ensanfo enu apa na me de be ma wo ana pito a ya buru no pito no je o fermente oti ase na afra duro eti se utimi nya akukuoduro san samampa na usuro nkwala abrem ekoto atopa esansan wachi kobaaye ama wo bansa na hu se wo na munsamampom na ha yehu a mesrew kan no na kwa ufiri obome ko ayitwunura se ya obo nsamampom na ehu pa ana ufiri mpraso pass konko atia na wo mprase ho na wo kwa o ba na hu se ye se ha me na koja bi ha ne yesiye no ha yehu pa ho na atumi se hu tumirika aje okra nkwa nanso so watumi anya nkuduro we akode a nya ho brase ne kopa wo sanfu doc ne di kan ye bedo asese ye ton safra oba ye ne wa me yesua de pa na ye bema ode wachire kwan atudwa ansa na ode wachire kwan betudwa no ye sensi ya hama ne so biem se bia asembisa ba ku bi ebekọ ede ama wa 0550055522 and as 0551598321 doc wachire kwan yo me da ase natural way herbal clinic ewo kwashiman ye benja love hotel so ofiri ofanko bari na ebe afa kwashiman ka no wesi oja love and the apostolic church of Ghana na nim ho a ofa apostolic ne ho aba be fa natural way bridge kese no ya no so na natural way ni gu ho aba ho ofiri la pass nso afa Santa Maria ka no wesi oja love ofiri odoko ka so na oba Udumalam junction so a fa Santa Maria ka si oja love hotel meno ka se ya mifiri ha me ko akoya adwuma dom go machines gu ho a de lab enya machine e de hye wonsam na e kwenkwenkwen e de dada da bi ye de moja ye lab ye twa scan bibi bia se cancel se di we twa ho scan e ma ho nuro e ma ho to enuro ya produce ni papam o kidney failure infantile dialysis sumu tuana mo ne yenye wonkwa na ho nto na manonefo abrofo nyina ba ha ebeji won kra nkwa emo di nchine chewa asase so nyini che etu betimi afre so wanya stroke so wanya kidney failure wanya hepatitis B virus entna fie nwu bra na yenhwe ebi mu dwane free hospital o ma admission ewo eba me yehwe o mo ho to e ma doctor bi say o compare border ben o se me call doctor we afi na me ho atom eti bomoden o pesu di machi nso akọ social media TikTok o pesu hu say ya kidney yare live yahwe omo aye fistula dialysis amom atom life awom do om kon ho ahoma om yiye enyina kire ene om nsan fistula kire okọ TikTok wa bod natural way herbal clinic natural way herbal sanso na okọ YouTube nso asa from 0245 15 95 47 0245 15 95 47 0245 15 95 47 enu aya kire me kire firi makomam utie ya tie ni yie na wo nto yie nyanya konkroma ene den awonwuno ene nsanfuo num na efaje wo nkwa esan se infections bi ekum nipa se kan no ene wiase ote pinpon ana udwane akọhye mpa since usuru ambulance cross se nkwala na didafunu maka wie medase dog mami misa asemba kwi ana no na ameni wo bi edi nkomo efa HIV emwa wayi obi say oni wo ba hia o yusu condom but onu a hwe na niam bi nkoyie okọ check ye no na ya diagnose no positive unim taduamu bo ha ana be ma socks enya dia e prevento e protecto kitwe metimi aka se 10% pembu wa ha mu enyiku ha ade bodogi ensu efiri oba ne ho oba no e kan wa ha mu nwino na wa wohuru ni instant ewo neko ubema no ho ana wonam ho baabia obenya eye blood contact eye seminal contact eye vaginal fluid contact enti aye wo ho no obu akura wato atopawie no ensuo na ye no ho no afomada dodo na ato atopawie a adan sleeping tablet
ɔto papa wie ya ne ho san ne nua wɔnkɔ hohoro ne ho bum wakɔ wosia wan hohoro ho onu ɔba akɔda hotel wan hohoro meka no ro wan hohoro ho na wo de adama awo ɛwɔ wo ho yare no nso bɛ wura wo hyɛ condom a ɛma wadwene nya wo sɛ condom yɛ bible a wo de abɔ mpa yɛ gu tadua so ɛkɔ wo boa ɛbɛkɔ wo ho ɛsɛ sɛ obu okra ne edi kan wa hyɛ condom ne ɛto so mienu no ɔpɛntedɛ ntobeyi ɔpɛntwɛdɛ na ɔde pam wo yi ato atwene wo bɛti akɔte dɛ nso asa akɔte mu hawo wo bɛdi ajiwani no so bɛdi ajiwani asa akɔte me kana raw wo kubu ba me kɔka tadua nka ɛtwan no ya frɛ no srempa tetidin no ɛna woto no kwan no ya frɛ no twomwa hu sɛ wokɔgya na yɛ no atwom na bie eti ne ebu bebi sɛ obi nim srempa ɛne twomwa ɛhye so ɛkwan na da vagina ne woto difference gap na dem no obi nim ho ukurunkuru ebu okra no on study sa ɛkwan no tumi so obi nim srempa ɛne twomwa ɛhye so wote ase bebu ntine woto kwan no tete no ya frɛ no twomwa ɛtwom ɛse kan woto twom no ya ba obentoa na ema eduro ni nya adwuma won sum na wakoyi agu okay eti ba bibi sa wasa wo ka HIV ase bi obi ho ma wo ka se nsanwa bi ebetimi abegu na skin ani ade na wo hye wo bi na nanim aye rashes bebre nso abetimi de detect o me hunu ma hwa ache ma hwe ache enye yare bi a eye soronko furu yare bebre hu awodi obi anadwi awo edi obi anadwi ya wawu enso no otimoto so pon no obi nso so eye normal a wonu obi din komo akuma yare yakum no obi nso de HIV atena ho 40 years etinya yare bi a otina mende ne fura gonorrhea ne syphilis enye yare bi a eye hu tisania ye kana e stigmatization beta covid ba ye covid eba omani padwane yesin HIV what you say esan say covid eba ma obi dwane one yire kura pia bonten ba na nose mask na no kura ojo omani yire ko dware ansa no aba ne nchen nanso obi ewe HIV ono obi ti wa wo ommamu nyina wadi 80 years otene baabi nimdie ni wa ne nipa suro yare what you say hepatitis B enti titiriu ene ma hepatitis B oba bi wo bi o se nu nti won fa boy na boy ni ko hunu ohwa na wedding no anye na wakogu nanimu ase en so na duro ho a me ma me wonya hepatitis B ne me ma wa duro within 1 week virus no be hye so virus number 10 million to 100 million me ma wa duro within 1 month obekọ hwa na negative enye joke wow enro ho na yenya no look for your health and now remedy from where you are baby a uwo no o minor yetim no na ese ya dey herbalist scientist medical herbalist a wo nimu di eye research kwame nkruma produce bebre ba ya na yakokra duro fra manone eduro ni so obroni di ma no o de jojo yare ya no onfa nsa etide bia na o man ni mu yare ya no ya celebrate yare instead of celebrating a cure. De bia World Cancer Day, Ghana Malaria Day celebration. Nanso so da ben na yesi e produce aduro ne sane e betu cancer nase. Da ben yesi ye tena se e produce aduro e betu HIV nase. Ekwakwa individual concern. Dog yen hwe ayi ba na te se wa kire ba fu. We toto. Me de ba se syphilis e de nsanwa begu be ma ho. Se wanya balanitis etimi de nsanwa prekesmi begu be ma ho. Se wakonya gonorrhea bia na infection bia ma ensanwa gu anum ana obe ma ho ni nsuo no toto ahaban no ana se wangashi ye kan wangashi ahaban ubu a ensuo fita na be ban faki kan so eye wanum na obe ma wanum obe ma faka so ebekum kuro no ekonam no mu a se bacteria ne te san bekum no toto me na make kire antiviral medication ba ko pan e powerful se virus ne te san
sɛ mmoa na ma wɔ syphilis ama wɔ num abakuro chlamydia ma wɔ minim abakuro gonorrhea ma wɔ minim abakuro o deɛ bu fitaa na ɛwɔ mu no yɛfrɛ no crude latex fa latex nsuo fitaa no sɔ so ebekum no sɛ yɛananse ɛna agu due to HIV bi a wanya nti ɛna ananse agu a ɔmo nyinaa yɛ nuanom viruses fa keka na enkum ne ma wo ɛmfa yareɛ ne nhyɛ wo ho engu saburo so paa bra natural way herbal clinic yɛwɔ machines ɛde yɛ labs ahoroɔ nyinaa bi chemistry analyzers centrifuge ahoroɔ oba microscopes ahoroɔ a yɛde yɛ microscopic test ahoroɔ semen analysis yɛyɛ vaginal swabs ahoroɔ yɛhwɛ viruses cancers malignancy ahoroɔ nyina yɛyɛ lab wɔ ho sɛ baabi kura na wokɔɛ na yɛsɛ kɔyɛ lab bi na woyɛ lab no wotiri mu ntene ho a bra natural way yɛwɔ pure scientist na mobile mo hwɛ ɛmfa ɛma no kumi ma me we bi a wo ne dog ebe twen nkɔmɔ baako mienu miensa bia dog ye bedo asese ato nsa fro ba ye o number ne biom na ye nya akwan number no enye wo kura na wo pɛde ahwɛ ho yare a fato wo na unua bi hu bɛkyere ndaache na wo de aboa no ɛyɛ 0245 15 95 47 0245 15 95 47 02 45 15 95 47 o frɛ me amia me no bekasa meje wo so oba hospital won so aba beto me ne me assistant doctors ene me nurses me lab scientists ye nyina me ho no security kura ye kyerɛ na duro ye class e kyerɛ na duro ama first aid obetimi di ama wo mmere a waba na wo ye mu dwan ho na ho yira wo ama ho atɔ enu ntino natural way herbal clinic kwa Ashiman ye Benjala hotel kwa Ashiman ye Benjala hotel natural way herbal clinic emprempren de ho na me wo ho na me wo emprempren branches ahoro no ye bia no a ye be ma so ate edase na no pay enti yane Professor Wiafia Kenten see you at the natural way herbal clinic and atwetwe enkomo no doc ye da se pass ye to safra wo ba ye enti ye da doc ase ye ba se sia na fei enkomo aka che nyina no ye de ato aso e de ama Max Morning Dew live on Max 89.7 and our sugusu a wotie no Welcome to Tuesday morning. Where you Benji? Yeah, fast da mama's buy. Omo boy sika fe mo man na pay the Max Morning Dew dwumade na brɛ o see en kan say bomodi ambra be piem ya so ye buy 2 for less promotion e koso bomodi ambra be piem ya so ye na to ne mama akoma nu na ye nte so emfa ma o encheche mu bi e che ne amede ama bomodi aso be frɛ ye 0544 019552 must buy omaso enamde slash to save aba ose bomode the Tony ma o ya so ye na nte so emfa ma o omo boy sika famu na aseda no bi so ekoma mega cash lucky box ose bomode aso be fa phone wa dial star 426 star 8 hash and found the network bi a so na dial select number 2 Max FM and which boxes e beba 1 to 6 select lucky number na so lucky box 5 Ghana cedis ni actually fato so na obedi sika dwuma ku adaru mamo boy anopa ma ye the Max Morning Dew dwuma de bro also aje bre ni adaje tie dwuma de ye da se ho nyankopon hira na onye okese many thanks and come production team DJ Holly the beautiful greenery in the choir Mr. Bobby and producer
Yehowa Nyankopɔn yɛ adom akyina no pa no nsia yɛbɛsa tena se ne yɛde maximum ne de dwumadi abra yɛkɔ deɛ na Grino chia ne nkɔ yɛ chia tiefo nyinaa yɛ maame shike yɛte ne nka kyɛ yi papa sanso ɛna Star Gladys we deɛ yɛbɛsɛ Dela ya Dela yɛbɛsra we deɛ Dela mesrɛ wa abɔmɔdia na mentimi nya wo number na yɛni nkɔmmɔ backstage wadama ana afei nso bibia ɔgye brɛ no tie no otimi bowura nkɔmmɔ hwehwɛ no nyinaa yɛkyia wɔ bibia mekyia me coach Gucci sanso ɛna mekyia me papa Apostle Solomon ameda redi masafo ɛne obi a ogusu awutie ne kwakra nso makyia DJ Hodi nyame yɛ adom a ɔkyena yɛbɛsan bɛtenas The beautiful Grino ɛna ɛte ne nka no I'm seeing a family kumi kasa ma yensi e china no pano nsia na yɛmfa max